What's in the phone? Psalm 33. I see. Enshira ne nkrofo a onyankopon ne ewurade ene wo man a wayi won de aye ono a na japade ewurade firi soro hwe ohun enipa mma enyina ote ne tena bia ho hwe asase sofo nyina ono na onwono won enyina akoma ohu won enwuma nyina emu asase sofo nyina ye nyina ewurade na nwono yen na ohu yen ewurade hu yen ade ono otesoro ti obre na ni ase hwe nipa ma ohu nipa nyina endi undimi va hu nsi ewurade emva hu ni baby a obekọ akwese anope yi a yewo sompa ai ewurade hu yen ohu de yeye oso satellite ato ato yen so ewo studio ha ade heavy nyina taidin evise ono no wasoma ye Sompa FM. Oso ye mu ahini ni ehu dewuru endi osoro comfort asasi so osoro hwe wo a wutie ni dem wo a wutie ni kem wo a woni ye abedwan ni wo abedwan ni heaven Akwantuo osoro satellite ato dem ho ato ho baby a wo bia wo hwe sompa bia satellite no ato oso nyame tesoro ohwe asasi so ohuni emenyina ti de na yeye osum dwumedie nyina no ewurade record ni nyina asama odi ama me se menka nyina o record ni nyina ene mpa ya ye bebo nyina enwuma ye tu nyina oso record abedwafo oso abedwafo atenase se de ya tenase wo mu nyina e follow program ehwe chiri o hechiri enuti anopei ye soli nyamia obo no soro ene na sase ye da nase na ye wia ye de nani onyam hye e de ato aso hallelujah enti wo se esemi da nase da nyami ye oye maame eni esemi dana seda eradi wuye mami semi dana seda esemi dana seda eradi semi dawa seda eradi oye mami semi dana seda eradi wuye mami o semi dana seda eradi wuye mami semi dawa seda eradi semi dawa seda enkwa wachimi semi dawa seda eradi wuye mami eni semi dawa seda eradi ye baba wuye semi dawa seda oh eradi ye oye mami
oye mami o semi da wasida eradi uye mami semi da wasida oh semi shawe nyonya baby I would me dream semi me ma wuso eradi uye mami semi shawe nyonya eradi uye mami semi shawe nyonya enti mi da wasi ewo ade awa ye amami eradie waye bi mo Yesu Kristo mo mi da wasi wadia waya mami erade yada wasi o ojia waji ye ao erade nyankopone waji mi o wabua mi o mo Yesu mo me da wasi wadia waya mami ye da wasi o hweso pa wodia hweye Jesus Christ wabua ye ni o mama mo Yesu mo me da wasi wadia waya mami Mama yen kanchene rade se yeda wasi Mama yen kanchene rade se yeda wasi Mama yen kanchene rade se yeda wasi eradie yeda wasi eradie yada wasi eradie yada wasi o eradie o mase yada wasi o eradie o badie yada wasi o eradie yada wasi o eradie yada wasi o mama yen kanchire rade se yada wasi mama yen kanchire rade se yada wasi mama yen kanchire rade se yada nasi eradie yada wasi salam hine yada wasi eradie yada wasi asafo radie obadie yada wasi eradie yada wasi Sompa FM. eradie o masi yada wasi salam hine makisa dek nyamie yada wasi ye pape yada wasi ajinkwe yada wasi salam hine yada wasi makisa dek nyamie
yada wasio obadie umase yada wasio eradie yada wasio muma yenkanchne rade se yada nasio yada nasi anope muma yenkanchne rade se yada wasio muma yenkanchne rade se yada wasi eradie yada wasio eradie obadie womase yada wasio eradie yada wasio eradie sanam hine yada wasio eradie yada wasio eradie ajinkwe yada wasio eradie yada wasio eradie yada wasi asafo eradie yada wasio eradie yada wasio eradie ejapei yada wasio dia wayama yen dia wuguso yama yenti yada wasio eni eradie yada wasio eradie yada wasio eradie yada wasio eradie yada wasio eremo radie o mas yada wasio eradie yada wasio inti yade yakoma ebe waye yede yakoma nyina ne beda wasi yede yakoma ebe wayo yede yakoma beda wasi yede yakoma be waye yede yakoma beda wasi nebeda wasi rade yede yakoma ebe wayo yede yakoma ebeda wasi yede yakoma be waye erade nyame yede yakoma ebeda wasio yede yakoma be wayo erade yede yakoma beda wasi mede makoma be wayo mede makoma nyina mede majnyina mede makoma be wayo merade mede makoma ebeda wasi okasi yenti o mede makoma be waye erade wajemi o mede makoma ebeda wasi o mede makoma be waye yo mede makoma ebeda wasi azaforadie mede makoma ebe wayo mede makoma ebeda wasi mede makoma mazandala mama mede makoma beda wasio
mede makoma beyi waye Sompa FM. mede makoma enebeda wasio mede makoma beyi waye mede makoma bedawa yeda wasio yede akoma beyi waye radi yede yakoma ebeda wasio mede makoma beyi wayo wajimio mede makoma medawasi enti esese yekutunu na yedanasi na nimu nenkwa jiwo esese yekutunu na yedanasi na nimu nenkwa jiwo muma yen kanfo Yehowa yen kanfo ne da na nimu nenkwa jiwo enkwa jiwo nimu esese yakotu no na yedana nasio na nimu ne mazandale mama azaforadie esese yakotu no na yedana si na nimu nenkwa jiwo esese yakutu no na yeda nasi na nimu nenkwa Jesus esese yakutu no na yeda nasi na nimu nenkwa jiwo anobe ma me ne wo ende urade ase ewo aseda kwan yi so Braya de nyumto eda na si yemwe yen ano nso faseda me urade nkanchire urade se urade yeda wase papa ewo wo chie ho yeda wase pa ewo wo mo ho yeda wase pa ewo emuchia wo me di yemu afurusane se yenso wo ma yen takramada bodwiem na wo ma ye home aka ye ho papa yeda wase ano baby wa no faseda ma obade Biano fast da me urade wo baby a wote yenka ne baby a wo hwe bia chase se wo de urade asesa bra ye de nyom to e de urade asi ye de ye tachrema ye de yakoma ye de ya no fafa ye de denase ye danase ya se de nyina so nie bibia wo ne nyina so urade me da wasese wo du tumi kase di bua me honhom fam ne honam fam ye urade wa boa me enya wa kamana nyawa kamawu enyawa kamasai nyawa kawaseme nyawa kamanim aguase ye urade mina minie medawase wate papa medawase wate de urade ase dana sesa dan urade ase biewano de urade ase anope ye ne urade asedan kan wudi ankasa yedawase ewa ogie ho medawase ewa womoa ho medawase ewa unkunanhye medawase ewa wafutuo medawase ewa unkunanhye medawase asaforade wa ware chechire medawase se urade wo hu me kra mobo wo hu me honhom mobo wo hu ni pedue mobo medawase se wadi aboa me na wugusu di boa me na me jiudi so bekoso adi aboa me honhom fam ne honam fam urade pe medawase menkwa ho medawase mekra ho medawase me honhom ho medawase la ba de radiasi na ba si handara ba erade wa yade
Papa ya dawase papa. Yade akoma nyina dawase. Yade ekra nyina dawase. Die woye mu nyina. Die woye mu nyina. Yade dawase anopei. Ya dawase enedei. Ya dawase wo wogye ho. Dawase wo humobro. Dawase se wo kaye. Dawase se wo huyemobo. Erade ya dawase. So ahumi di boye ni mobo. Me dawase so ahumi di boye ni mobo. Me dawase se wadi aboa me kra. Dawase se wadi aboa me honhom. Yesu ena sinka wudi no. La ba masandara baba masandara baba masandara baba la baba masandara baba masandara baba la masandara baba le kandara baba medawase eradi pe yadawase wonkrasha yadawase wahumobro yadawase utumia wodi adwaye yadawase wonkwaje ho edawase woje ho medawase obamba ho medawase mamekra medawase mame honhom medawase manipedie medawase la basa indara baba la baba masandara baba eradi pe medawase dawase la masihanderele medawasio la baba masandara baba senya mayeya eye rade na domara kwa enti aseda benkra na memfama menyamio senya mayeya eye rade wa domara ko enti aseda benkra na memfama me radio enyeni penyina nenya ni seyeyo enyeni penyina nenya ni senya menye senya mayeya eye rade na domara kwa enti aseda benkra na mefama me radio senya wayeya eye rade na domara kwa enti aseda benkra na wode bema wunyankopon hwenye ni penyina na enya ni seyeyo enye ni penyina na enya no senya wenye hwene waye wo eye rade na dumo enti aseda benkra na wode bema wonyamio esa na doyenti na wamfa nebufo anka yenim hweye boni bebrebe ni nyina kwada ne so mintina wa Calvary mami aseda benkra na memfama minyamio esa na doyentina wamfa yebufo anka yenimo yeboni bebrebe ni nyina dan so mintina wa Calvary mami aseda benkra na memfama me radio aseda be na memfa ma aseda be na memfa ma eurade mi woni amenka aseda be na mama ma eurade aseda be ni aseda be na memfa me ma eura mi woni minyo aseda be
na memfa mema ewurade hey aseda ben na memfa mema la aseda ben na memfa mema ewurade erade wayadio aseda ben na memfa mema Sompa ewura anope aseda de man se wa hu yakra mobo yontoni aseda ben aseda de man se urade wa hu me kra mobo erade wa hu me ho mobo erade wo mobro hu asome so wo mobro hu agima firi owom wo mobro hu agima firi osayim wo mobro hu ayim ye firi amnam wo mobro hu abrabo ame de urade ase aseda ben wa seda ne say ka kire urade se erade ma seda ni de me da ho ase ne se wo hu me kra mobo de me da ho ase ne se wo hu me ho mobo de me da ho ase ne se wo hu me ni padue mobo wadi abo ame kra wadi abo ame honhom yo mo hwehwe no wadawro ma wa na amem wa me na nya me sotumi wa me na nya me so ahode ene me da wase asafurade me da wase papa me da wase domina asafurade me da wase ma me kra dawasema me honhom dawasema me nipadua papa me dawase dom hina asafurade me dawase bade nyankopon me dawase la basandara baba masandara baba erade ya dawase anope yeto so de erade ase masukufo nkwala nyina se erade nyankopon hu omo so kra mobo erade hu omo honhom mobo erade di abo ayemei wo kwa erade adawodo omo kudura sunwim erade di aboa wo na ogusu di bua wo obekoso di aboa wo afi 2026 mo na dawro mabosom ye tosu mienu ene tosu du mienu erade wa ya de ogusu di ye mayi ko se de ode ye ko no sa pepepe na ode mofra yi ko yi erade yenka wo sen yenka ne sa no pe ne ye mon amane ben yenka nkire wo se de wa ya ma ye ye fe de wa ya ma ye ne ye ma ye fe de wa ya ma sukufo nkola ye fe erade se nye wa kaye me be ye dem papa ye da wa se emofra nyina ankwa ho ye da wa se emofra nyina honhom ye da wa se mofra nyina ni pedua ho ye da wa se won dwen om di suade ho ye da wa se won adidie no omunum emofra nyina anopei ye gira mofra nyina kranam e de aseda ye de mau erade pe emofra da wa se ye da wa se la baba mofra pianufo no nyina ye jom nyina na mu dia sadama mofra wakrachi nyina ye jom na mu dia sadama dom hina safo erade ye gira ye mofra nyina nem e dia sada ye de ma ye dawase mo mafra yi enkwa ho ye ma wo university ye dawase wo mo nkwa ho wono wo erade primary school ye dawase pa wo mo nkwa ho wono wo SS wono wo JHS wono wo SS ye dawase papa e wo mo nkwa ho e wo mo kra ho e wo mo honhom ho wo ma disua ho wono wo namfo ntam wadidie no wonumu mofra da wase dom hina safo erade obade nyankopon ena no pe ye gira ye mofra nyina nem ye gira nkwale wo wiase nyina nem ebo amane se asedan kan ye da wase papa la masandara baba ye de urade asibiem e de ama adwuma wura kofa bai ene wono hwedwuma nyina so na yere ne ma
yeni abema Blessed Foster ede awurade ase ede ama oman Ghana empanifu ewo mu nyina etitiw ne anintini nyina ede awurade ase asofo ewo mu ahemfo ewo mu asojafo ne apolicefo nyina a doctorfo ne nursefo nyina bank managers businessmen and women ede awurade ase ama oman no enimu ni nyina ede awurade ase ama Blessed Foster bonidin kache awurade se enipa wo fa no so ede adwuma ba oman yi mu ama ahyeta ba bia Blessed Foster ye de awurade ase ama ne kra ne nkwa ne honhom ni padua ne yere kra ne nkwa no padua ne ma ekra wo nkwa honhom no padua de awurade ase la ba shanda rababa la baba baba la baba baba la baba baba la ba shanda rababa anobe ye dawase papa ewo boy ni nkwa ho dawase wone kra ho dawase wone honhom ho dawase wone nipadua ho dawase onye ononko ne yere ne ma ewurade pe mejira ne yira na mu di asedama ne kra ho obeyi kra ho ne yere nkwa ho ne kra ho ne honhom ho ne nipadua ho ne yemu ade ne makra ho ne mankwa ho ne masuku ho wo ma difremu wo fi bayemu ewurade Foster say odawase oni ni fie nyina oni na difremu na djuma nyina na djuma efuo nyina yadawase ede Sompa media ni nyina Talawa media ni nyina 21st clinic ni nyina ewurade yadawase memunipa adjuma efuo wom yadawase aboafo wom yadawase managers wom yadawase wonyina enkwa ho wakwa Foster se wadawase ewurade sompafo nyina yase yadawase ewura mawurade yadawase ojefo pa yadawase waje sompasi ho waje esi ho na ugo so je sompa obekoso waje esi ho ewo utumi mo ewo wahoode mo waje wakoa Blessed Foster obekoso waje no ewo utumi mo ewo wahoode mo enye ononko one ne yere ne ma medawase ewo ne jia ho medawase wane muwa ho la masandara baba yadawase ma oman Ghana emuni penyina ya nananu matrankonya yadawase ma wakra yadawase ma asofo yadano ma asofo wankwa ho wone wayere ne omanom ehemfo ne wayere ne omanom yadawase ma oman emuni penyina yadawase yegina Ghana nem ede aseda ma wodom hina safo awurade yadawase papa ma oman mu emuni penyina emrantie wom emaba wom yegina mu nyina nem ebu amane se awurade Ghana dawase emuni padawase ekuyafo dawase apresifo dawase asojafo dawase ministers wom yegina mu nyina nem dia sedama ya president yadawase ewone nkwa ho ya president Mahama one ne yere ene ne ma yadawase wane nkwa ho yadawase wompanifua editumi ewo Ghana enyina yadawase ministers ho yadawase ewo Jesus Christ dinimo la masanda baba yadawase yediase da bema yejifo nyame yediase da bema yejifo nyame yediase da bema yejifo erade yediase da bema yejifo erade yediase da bema yedimafo erade yediase da bema yejifo nyame oh no de yakọ no de yemba yani erade namte yensuro akwenyemo erade jeyentata
enti yɛde aseda bɛma yɛgyefo Erade ono no de yɛkɔ no de yɛmba yɛni Erade nante yɛnsuro akwanyinemu Erade gye yɛntata yɛde aseda bɛma yɛgyefo nyame ono no de yɛkɔ no de yɛmba Adiyamba yeni Erade nante yensuro akwenyinemo Erade jiyentata wajiyeno yeni asidambema yejefo nyami yederande asema Ghana dishia watu kwan akọ Europe yederande asepa wo wonkwa ho yemme wo ho suade ye namfo no me wo ho bobra ye yerenom ne ye maamenom ene ye nananom ye wofanom ene ye nuanom ye ka chi Erade se Ghana de hye a wo yakwantuo ye ginoma nam wo ban mu e de asedama wo Erade se Erade wadawroma wo do makodu oman foforo so na wadawroma wugusu a ehwe won Erade omugidie se wo behwe Ghana de hye nyina so wakwantuo mu 2026 wugusu do wo mo bekọ kakra wadawroma o mabone nka won eti yedawase Erade pa anobe heaven Akwantuo Sompa Erade Sompa ye nyina ye gina Erade Ghana de hye wotu kwan ye nananom bi Akwantuo ye manum bi ho ye kunum ye yerenom Erade ye wofanom Erade Ghana de hye wotu kwan nyina dawase papa ye dawase ma wonkwa ye dawase ma wokra ye dawase ma honhom ye dawase ma onipadua ye dawase ma wonjumedi ahodo a wadawroma wodi wo bi man so dawase wona okọ school wona okwaje ntete ya horo Erade ye dawase ma wonkwa dawase sa wo ba wo ho ban na da ne de nyina wo kwa wadawroma wode wo mkodu asundwem okwa adwuma me dawase wo adwuma yem dawase wa brabo a wo bo no ho me dawase sa waje wom dawase sa waje Ghana fo wadawase waje Akwantufo me dawase waje won enim so bekoso age wom obekoso age wom obekoso adi aboa wom Erade ye dawase anyway ya na emede osi oni ye ewo hoda kosi ewiase ewieye ninyumenyi na chirese oni ye wo hoda Erade ninyumenyi na chirese oni ye wo hoda kasa oni me ewo hoda kosi ewiase ewieyo Erade ninyumenyi na chirese oni me wo hoda orinyamio ninyumenyi na chirese oni me wo hoda Erade ninyumenyi na chirese oni me wo hoda ninyumenyi na chirese oni ye wo hoda oni ye ewo hoda kosi ewiase ewieye Erade ninyumenyi na chirese oni ye wo hoda emfa honi ni eminemo ninyumenyi na chirese oni ye wo emfa honi ni emitibia ninyumenyi na chirese oni me wo emfa honi ni eba me subia Erade ninyumenyi na chirese oni me wo masandare makandara masiha mama
liba andara mazandale radie ninyumenyi na chirase oni mewo hoda oni yen ewo hoda ha kosi ewiase ewieye erade ninyumenyi na chirese oni yewo hoda ninyumenyi na chirese oni yewo Sompa FM. hoda ninyumenyi na chirese oni yewo hoda ninyumenyi na chirese oni yewo hoda erade ninyumenyi na chirese oni yewo hoda diosi oni yewo hone edikosi wiase awie eti serious we man awie ye dia papa onyaw yen na ompaw yen emfa woni ne ayate emfa woni ne ayahunu emfa woni onsoma de ba yen so emfa woni ba bia ye horo yen emfa woni anim guase horo a ye ka edigu yen so ewrade tumfo no one ye ho wone wo ho onyaw ompaw waye komin chese wontimi nkasa waye dini chese wontimi nye obeye amana bruso anobeye sori nyame one ye wo ho enne na onya ye ho enkwa benkum enkwa nifa one ye wo ho wo kai mu ho wo kwantuo mu ho wo yare mpaso ahochirenum one wo ho baby ya bebo udi bone erade ne wo ho onya wo ma wo say yes sorry nyamia what yes dada according to Psalm 33 no was onyankopon wo osoro na wo brana ni asehwe nipa ma wo hu ne panyina erade hu baby ya wo ono tano be ye kan chire urade se oh yeah na doye woda oh yeah na doye e woda oh yeah Yehovah yeah oh yeah nana doye ewo hoda oh yeah Yehovah uye oh yeah nana doye ewo hoda oh yeah nana doye ewo hoda eradi wo ye nana doye ewo hoda oh yeah Yehovah yeah oh yeah nana doye ewo hoda oh yeah Yehovah yeah oh yeah nana doye wo hoda oh yeah Yehovah yeah oh yeah nana doye wohoda oh yeah nana doye wohoda erade wo yeah nana doye e wohoda bia oh yeah Yehovah yeah oh yeah nana doye wohoda oh yeah Yehovah uye
Oye nana doye wohoda Yehowa ni udi kesi ati asifo nyami ni woni minyankopon enedei me de me ho nyina mawo woni yanyankopon enedei yade ye ho nyina mawo Yehowa ni udi kesi ati asifo nyame ni woni minyankopon enedei mede me ho nyina mawo woni minyankopon enedei yede ye ho nyina mawo Yesu din niahote fotumi Christopher wura nino me pon for me hinene Yesu me de me ho nyina mawo me pon for me hinene Yesu Kristo me de me ho nyina mawo Yesu di now te to me Christopher wura niwo me pon for me Jesus Christ me de me ho nyina mawo me pon for me hinene wo me de me ho nyina mawo me pon for me hinene wo Jesus me de me ho nyina mawo Yesu din Niawo te foto me Christopher wura niwo me pampo me hinene la masandale me de me ho nyina ye Jesus ye pampo ye hinene o Jesus Christ ye de yaho nyina mawo ye pampo ye hinene Jesus Christ ye de yaho nyina ye de yaho mawo me pampo me hine ye de yaho nyina mawo oya hini muhine wo yera mwera wo diye kasi wo sunche obiara adinyina so tumfwe wo nyuma ye kasi wahini eyeda hini ona wo ya hini muhini uyewura mwewura udi eye kasi osunche obia adinyina so tumfwe erade wo nyuma ye kasi wahini eyeda hini wahini yeda hini erade
wahini eyeda hini erade wahini no eyeda wahini le mazanda mama rade wahini yeda hini ona wahini no eyeda hini asafo rade wahini eyeda wahini eyeda hini wahini eyeda hini oh Jesus Christ wahini no eyeda hini ona wahini yeda hini Sompa FM. wahini eyeda hini wahini eyeda hini la baba la masihandara baba la mazandelele le baba kandara basandara baba le kandara masandelele le kandara ba yeni ohibia sao woni ahini muhini eni ewura morade anobe yesare kingdom Jesus Christ yesaro na masandara baba ne masandara baba anobe sare ewurade wo baby a wo bia sare no hey hallelujah nyami oya wahi ampa wayene bro adinye naso hallelujah nyami oya wahi ne ampa wayene bro adinye naso hallelujah radie oya wahi ne ampa wayene bro adinye naso hallelujah radie oya wahino wahine bro adinye naso hallelujah radie oya wahine bro adinye naso hallelujah asafo radie oya wahine ampa wahine bro adinye naso deya sorry no na hine bro adinye naso de ne huye nwanwa no na hine bro adinye na mama yansa hine no na hine bro adinye na so dom hina safwerade na hine bro adinye na so tia sorry no na hine bro adinye na de na hine bro adinye na so no na hine bro adinye na so tia sorry na eyeyo na hine bro adinye na so Jesus Christ na hine bro adinye na masandara baba le masandara baba wa hine bro adinye na so enti yesari we ye Jesus Christ o yo hine wa ya hine mo hine eni ewura mu ewurade ya hine no ye ni wo hine bia ka ho la masandara mama le masandara mama le mazandara mama le mazandara baba le ozi wonkwane ye hinio eye wonkwa woni ye hini erade wonkwa woni ye hini erade wonkwa woni ye hino wonkwa woni ye hini
Erade wonkwa woni ye hini. Owura Yesu e ye besum wo. Wonkwa woni ye hino. Wonkwa woni ye hini Jesus. Wonkwa woni ye hini. Owura Yesu e ye besum wo. Eya wonkwa woni ye hino. Wonkwa woni ye hini. Jesus Christ, Jesus, ya besumuo, wonkwa woni ya hino, wonkwa woni ya hine, wonkwa, ora Yesu ya besumuo, wonkwa woni ya hino, wonkwa woni ya hine, Jesus Christ, Jesus, wonkwa woni ya hine. Wonkwa woni ya hino. Owura Yesu ye basumwo. Wonkwa woni ya hina. Wonkwa woni ya hina. Wonkwa woni ya hini. Jesus Christ ye basumwo. Wonkwa woni ya hino. Wonkwa woni ya hino. Eya wonkwa one ya hini. Oyini Yesu ya basumwo. Wonkwa one ya hini. Wonkwa one ya hino Jesus. Ora Yesu ya basumwo. Wonkwa one ya hini. Wonkwa one ya hini ya sorry wo. Jesus Christ ya basumwo. Wonkwa woni ya hino. Wonkwa woni ya hini. Jesus. Ora Yesu ya basumwo. Wonkwa woni ya hini. Jesus Christ wonkwa woni ya hino. Yani wa hini biate se wo. Le mazande. Libasi handala masai. Li kidarama la mazande. Jesus Christ, Jesus Christ, ye basumwo, wonkwa wone mehino, wonkwa wone yahino, Jesus, Jesus Christ, ye basumwo, wonkwa wone yahini, wonkwa wone yahino, as a voradie ye basumwo. Le mazandale, li basuanda le. Jesus Christ ye basumwo, wonkwa wone ya hino, wonkwa wone mehino Jesus, wonkwa. Jesus Christ ye basumwo, wonkwa wone ya hino. Wonkwa woni ya hino Jesus. Jesus Christ ye be sorry wo. Wonkwa woni ya hino. Wa ma sandelelema liba Sunday. Le makandalala. Erade wonkwa woni ya hino. Wonkwa woni ya hino. Jesus Christ ye be sorry wo. Wonkwa wone ya hino. Wonkwa wone ya hino. Jesus. Jesus Christ ya be sorry wo. Wonkwa wone ya hino. Wonkwa wone wa hino. Jesus. Jesus Christ ya be sumwo. Wonkwa wone ya hino. Wonkwa wone ya hino. La mazandelele. Wonkwa woni ya hino. Wonkwa woni ya hino. Ajinkwa Yesu ya basumwo. Wonkwa woni ya hini. Wonkwa woni ya hini Jesus Christ. Ajinkwa Yesu ya basori wo. Wonkwa woni ya hino. Wonkwa woni ya hino. Wonkwa. Ora Yesu ya basumwo. Wonkwa woni ya hino.
wonkwa woni yahino lama Sunday. Jesus Christ, ya besum wo wonkwa woni yahino ajinkwa wonkwa woni yahino ajinkwe ajinkwa Yesu ye bedi wachi o wonkwa woni yahino wa woni yahini Jesus Christ ye besum wo wonkwa woni yahini wonkwa woni yahini wonkwa woni yahini ajinkwa Yesu ye besum wo wonkwa woni yahino wonkwa woni yahino wonkwa woni yahini la mazandale imale kandara makandare wonkwa woni yahino wonkwa woni yahino Jesus Christ wonkwa woni yahino yeni wahibia tesawo wonkwa woni yahini wonkwa woni yahini Jesus wonkwa woni yahino wonkwa woni yahini enti diwhini eni diwhino diwhini erade eni diwhino yahine diwhini yayin kasie diwhino erade diwhini oyin kasie diwhino yebo manie se diwhini ore diwhina yajibwe diwhini evise wasoro yehudi asasi yehudi ohibiara nte sewo erade wasoro yehudia asasi so yehudia ohibiara nte sewo erade diwohine erade diwohine wayini batawo diwohina diwohine erade diwohine osajifwe diwohino Jesus Christ diwohine Jesus diwohine Jesus Christ diwohina ye baba diwohine diwohino Jesus diwohino diwohine Jesus Christ diwohino diwohine ye baba diwohine evise wasoro yahode asase yahode ohibiara nte sewo soro yahudia asase yahudi ohibiara nte sewo enti diwohino le mazanda le mama Jesus diwohino diwohine jatwahine diwohino akoji amaida siomwe diwohino yeti pejafwe diwohino
Ebusiamu jifwe di wohino. Di wohine. Jesus Christ di wohine. Ebusiamu jifwe di wohino. Le mazande. Le bakandara mazanda le mama. Eradi di wohine. Yes raje di wohino. Le mama di wohina. Di wohino. Di wohine. Yes raje di wohina. Di wohino. Di wohina. Di wohine. Yes raje di wohino. Di wohino. Di wohino. Di wohine. Ebuye ni atoye. Etifi ni anafo. Jesus bedi hini. Dada. Ebuye ni atoye. Etifi eni anafo. Jesus bedi hini. Dada. Ebuye ni atoyo. Etifini anafo. Jesus bedi hini. Sompa Dada. Oh bedi hini denyina. Hey. Oh bedi hini denyina. Ebuye ni atoyo. Etifini anafo. Jesus bedihini. Dada. Jesus bedihini. Dada. Ebuye ni atoye. Etifi. Eni anafo. Jesus Christ bedihini. Dada. Ebuye ni atoye. Etifini anafo. Yen Jesus Christ bedihini. Dada. Jesus bedihini. Dada. Oh bedihini denyina. Jesus. Jesus, Jesus. Oh, bedi hini denyino. Epuye ni atoyo. Etifi ni anafo. Yen Jesus Christ bedi hini. Da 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 da. Epuye ni atoye. Etifi eni asio. Jesus bedihini. Lama sandelele. Jesus bedihini. La kandara mama. Ye Jesus Christ bedihini. Da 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 da. Jesus bedihini. Da da. Oh bedihini. Denyina. Obedihini denyina. Ebuye ni atoye. Etifini anafo. Ye Jesus bedihini. Dada. Ebuye ni atoyo. Etifini anafo. Le mazandalaba. Le mama. Ebuye ni atoye. Etifini anafo. Jesus bedihini. Lama zandala mama. Obedihini denyina. Eradi obedihini. Ebuye atoyo. Etifini anafo.
Da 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 da. Jesus bedihini. Da da. Eboya niatoye. Etifin. Nianafo. Jesus bedihini. Hey. Obedihini denyina. Obedihini dada. Eboya niatoyo. Etifini anafo. Jesus Christ. Obedi dada. Eboya niatoye. Etifini anafo. He Jesus Christ bedi no dada. Eboya ni atoye. Le makandara masande. Imare kandara mama. Obedihini. Eboya ni atoyo. La mama le la eboya ni atoye. Etifini anafo. Jesus bedihini dada le mazandara mama. Oh, sarne kakra. Sarne kingdom. La ba. Wana yakni mohine. Eni ramo rade yantono swaba. Ena yatunu. Obedi hini da. La ba. Wahini ya da. Wahini ya dianguso. Jesus Christ. Wahini nsaida. Hey, waya hini mohine. Na mama, no be ya sorewo kingdom. La ba. La ba. Masandara ba. Na hindi dana betriso. Oh, be friend no say wa. Deja ofutufo asumjihini. Oh, your hini ampa. Era di na hini no edana betriso. Obe freno se wa. Oye deja ofutufu. Oye yasum jehi. Oh, your hini ampa. Oye wasahini Kristo momani dinoso. Oh, your hini ampa. Osahini Kristo momani. Yeah, money this son no pay. Oh, your hini ampa. Na hini edana betri so yeah. Obe Fred will say Oye decha ofutufu. Oye ya sonje hini. Oye hini ambasa for radie. Oye hini ampa Oye hini mohino Oye hini
ampa. Yes, honorable. Hey, hey, hey. Nahini frisoro. Hey, hey, hey. Nahini frisoro. Nahini fatano. Edana vetisu. Hey. Jesus Christ nahino edana vetisu. Hey. Yahi Jesus nahino edana vetisu. Hey. Yahi noribo. Yay. Nahini frisoro. Yay. Nahini frisoro nahini fatano. Edana vetrisu. Hey. Nahini frisoro. Yay. Nahini fatano. Yay. Nahini frisoro nahini fatano. Edana vetrisu. Hey, yahina ribo. Yahina ribo, osa very me. Yahina ribo, osa very me. Osa very me. Yesu Christo, osa very me. Jesus Christ, why you so bury me? Jesus Christ, why you so bury me? Oh, so bury me. Nana hini frisoro, why you so bury me? Nana hini fatano, why you so bury me? Oh, so bury me, Yesu Christo. Yeneradi Jesus onwa ni wago. Jesus Christ onwa ni wago. Jesus Christ onwa ni wahinio. Yehi Jesus onwa ni sorry no. Osa bury me. Osa bury me. Osa bury me. Osa bury me. Yea, Osro, Ahimemo, Wakro, no sing, oh, Nina, Abofo, Ejane, Weshia. Quoto sorry no da osro ahimemo wa krono se o nyina abofo Echane weshia Quoto sorry no da yemo asemano da yentiem kesen kase Jesus wo yo hene wo yo wura wo ya hene mo hene wo na ye besom uda enti bomu asemano da tiem kase kron ne wo ahine mu hine wo na ye besom uda Sompa FM. Bomu asemano da tiem kase Jesus uyora
Woyahino, oh, concrone war, radie, oh, na ye besum, oh, da. Enti wa hunam yina bekutu wo, woni ye nedi nuye. Ewia sinyina besum ye bekutu woni ye nedi niye. Odefu nyamie ye hinini wo. Odefu nyamie ye hinini wo. Wayini tori chada ohunanyina yebekutu woni ye nedi niye ewia sinyina yebekutu kingdom woni ye nedi nuye amansanyina yebekutu woni ye nedi nuye ohunanyina yebekutu kingdom woni ye nedi nuye odefu nyamie yehini wo odefu radie yehini wo wayini turi chado wahunanyina yebekutu uni ye nedi niye wona ewia sinyina yebekutu uni ye nedi nuye ewia sinyina yebekutu radi uni ye nedi nuye ebusianyina yebekutu uni ye nedi nuye zafo radie ebusianyina yebekutu uni ye edi niye yahi Jesus amansanyina yebekutu uni ye nedi niye wadefu nyamie yehini wo wadefu radi yehini wo wayini turi chedo amansanyina yebekutu uni ye nedi ewia sinyina yebekutu radie uni ye nedi la la mama Sompa awonanyina yebekutu uni ye nedi azavo radie awonanyina yebekutu uni ye nedi do ye radie awonanyina yebekutu uni ye nedi niye azavo radie ebusianyina yebekutu uni ye nedi niye ewia sinyina yebekutu la manzandale imaramasa la makandari
Lili kidara mazande imamazande azaforadie wahonam nyina yebeko to woni ye edino ye woni ye nedi yehini Kristo woni ye edino ye rade anobey sorrow yehuni ayanka yehuni ayanse die bo ma ne yina no se wo ne yehene yeni wo hene bia ka wo yeni buafo bia ka wo yeni wajifo bia ka wo yeni ofudufo bia ka wo yeni bambofo bia ka wo yeni wajifo bia Jesus Christ yes sorrow woni yanjefo woni yani onyam woni mani onyam woni mejefo woni mani onyam timi shawa ni onyam woni mehire timi yaw kase woni metipejafo timi pejao papa anopei insurankawa woti asidada ade nyina sotumfo wa wote ho na wo ho na wo beba anope wonsa no nyuma se eni onyam nka ho wonsa no nyuma se ayeyi nka ho yesore wahenia enwoso sole wahenia enseida yesole wa yento so aba ena yetu Sompa FM ye dahini na obekoso adi wohini insuranka ho wahenia kase a yen wafre yen abamu si emeya hini ni mu adwuma ye metena hini mu na yenye mu adwuma nti yeda wase israel o kingdom ho with Jesus Christ udini nti amen ka amen bonsam ema Jesus bonsam ma Jesus bonsam ma Jesus bonsam ma no sugar bonsam Eradin shraw se wafidie edaso mpa ebia na uchinchim afidie na nasa wo sorry ya oso TV na ena utiye ye beto Sompa 93.1 wayade na wudi wo sorry ye chisa de erade pen ye yama no wade ase de ohwehwe afrime no ho ne se ye be sorry no ye be yi na ye wade ase ebe tonton ni aye ne kase enti bere yi mu aye sori uradi enhira ne mu se wo de ho hye sa wo sori mu ti yento aso a na yen sori uradi last week o de ma yen say obi a wo sori uradi bia no oben yakopon what you say wo sori nyame a eye bambo kase e wo ono obi nche na ni onyam ono obi nche na yeyi edi ayeye ne dia ene ye dia ma no wadi ase eninti ye bekoso a ede na yeyi ene ne sorry ede ama no aha ye Sompa 93.1 koso a na follow program na di akire sa ye koye nim morning devotion ye go so ayeye program ayeye na we are for heaven not for hell wadi ase we are for heaven, not for hell. Enti ebeba so. Na ebra ya sori ewrade awie. Yesre ne ho atom ne ahoden. Ahoden. Yenkan Daniel chapter 6. Na yenyina somfa emo empire. Odifo Daniel ehoma no. Eti ensia. Ninchiche mu miensa no.
Daniel chapter 6, Sompa FM. verse number 3. Or see, na Daniel yi chen abrempon ene amantem ahemfo. Daniel ye kan ho asim o chen abrempon ene amantem ahemfo efri se na honhoma echen so ewo ni mu ohene no yese ode no besi amantam no enyina eso. Na Daniel o chen abrempon. Daniel o fa no numum dini ko bie Babylon asase so. Fa na kwa ne mfafo na isan se Daniel de ne ho tu ne Nyankopon so na obie ne humu na agya ne honhom ewo ne munti oduru honom no o che abrempon any amantem o che president o che ministers o che sojafo amantem ahemfo atwotworo wuro ahemfo akukuda womo meda ahodo womo abetiri womo chini ye Sompa FM. yes ahemfo chire bi de bi echi ohini bi ye ohempon o ati ase enso no wo chen amantem amaya ahodo akese so ahemfo wo chen wo nyina efri se na Onyankopon honhoma etenso ewonim anopai Ewurade honhoma etenso empagura wumu ama wa chenso ama wa buroso. Praise the Lord. Si betumi a chenso na ya bonso a na ye eja ne honhom hwe ewiase we eya honhom mienu honhom konkron ena honhom fi na ebinum a ye wo wiase we ye nuanum binum abie wo homu ama honhom fi abenya wo mu atena ena odi wo mu didwuma ewo fi ade ye kwanso odi wo mu ye bone kwanso na wodie eja ne honhom die ba Daniel so die na woni mu ne ma odu sa oman no mu no odenso die be ma ya denso wasase so ye be denso wa adwumam ye be denso wa sorenum ye be denso wa oman no mu no eye ja ne honhom enye bibia eye honhom konkron bra ya sori Awurade awie ye bo papa amane se anopai ye hia ne honhom a echenso do de ma ye janum binum awodi ye nim kan wasase so no ma ya tworo wo ho asem a ye ensenda ho no sa honhom konkron onu ya weyemu bo sa ampa ne me ko onu ya weyemu honhom echenso excellent spirit ye hia excellent spirit Ewurade mfasa honhom echenso onfenu ya yemu bo sa ampa no Sompa bo sa FM. ampa no eja tenene eye wo honhom en anopai bra ya sori wawie ye hia wo honhom na chenso honhom na ya honhom papa woni eja no anopai wo boy yense wo suban ene wo sasunti anopai wo honhom emra yenso honhom ba ye nananom so ye janom so ma wo ginan konkoden ye okumu hodenfo Canada from pesu agui eye honhom chenso papa honhom chenso emra yenso honhom konkon bra ewo Yesu Kristo Nazareth di bra yenso
brayemu de ba Daniel mu na ma Daniel chanso no e ma Daniel chanso na ohini yi ni si ho e chanso no ewrade e na no pe ohom embrayemu ohom emedom ye anope me sre ohom a eye konkoro no eye utumi no e de ma etiefo ne ahwefo wana otie ye program yi ewrade se obi ne ohom a anope ohom nsane meja ohom nsane miwra ma ohom nsane ohom konkon ensane empem nko ankura mu enope wo sumi mo ohom konkon bowra akoma bi emu opie okra bi a wo chira wani mu prempre yi ewrade sunson konkon bowra akra mu bowra honhom bi a ohom e bowra Daniel mu ma wo cha brempon ewrade se obi abie na koma mu wo wani mu anope ya obi abie adwene mu wo wani mu anope ya obi abie de homa ma wanope ya anope honhom konkon emfa honhom kame ye honkoku sane ewo Yesu de mu sane me manfom sane won krofo mu bawra komam bawra wakrem bawra honhom bia bawra akoma bia ejira wanim saba adwene bia ewo wanim prempre onyame honhom bawra akoma bia bawra adwene bia ewo Yesu Kristo Nazareth ni demo la baba masandara baba le masandara baba onyame honhom shiegu yenso honhom kronkron shiegu yenso onyame honhom Sompa FM. anope shiegu yenso honhom kronkron shiegu yenso Hiegu yenso hie nyame honhom hiegu yenso onyame honhom hiegu yenso honhom kronkron hiegu yenso onyame honhom kronkron shewo mama senia wo yama tete asori no onyame honhom kronkron shewo mama senia wo yama tete asori no ma wo jana so akoma nyinara mu ma yentu minka asempa no wotumi so se wo sra no ba koni anyina be papai wa hoden ebesa yare otomfo nyame basa krono ejumera yate wo fresh kono yabawenim fofro fasra yene treye kwampa na Daniel chabrempon efise na honhom a chance wonimu anope honhom be ne wo hu de be ma wa broso de be ma wa chenso bomba ye kakra bi na woda timin fi Bible hwem and need 15 minutes na woda so betimi atena TV obetena radio so sa etie ko Facebook ko Facebook ko ha na ubetini network ni nyina so esi ba wo fa Bible na woda anopei honhom konkon omra otumfu nyame basa krono ejumera yate wo freso kono yabawanim enwo fofro
Fasra yene Shreyen kwanda. Anope me no we charge your battle. Ye catch Yankopon ti asefo ne se anope oman home emna yimu. Sompa FM. Bompa yesa se Yankopon. Anope mi hia wo excellent spirit. Mane mra mi mu. Ho home ba mama chenso. Ebe mama yam paibofo. Ebe mama metumi agina berepa ne burboni. Ebe mama metumi ayokomu hodenfo. Ebe mama metumi afa wasam adiso. Ho konko bra. Ewa Yesu Kristo di mu bra. Onyame hohomo bra. Be shame ma biem. Be shame dey. Be shame ma prenko bie. Be bia mi to sing. Me Kristo so ma bra boy mu asetena mu. Ho konko shame ma. Wa Yesu di mu shame ma. Wa Yesu Kristo di mu bra. Ejane hohomo bra. O koko bra mi krem. E wa Yesu Kristo di bra mi hohomo. O koko be ya watana ya o memo. O koko be ya watana ya o memo. O koko be ya watana ya o memo. E wa Jesus Christ di mo. O koko be ya watana ya o memo. E wa Jesus Christ di mo. O koko bra mi krem. O koko bra mi hohomo. O koko bra mi nipeduam. O koko bra mi mo. E wa Jesus Christ di mo. Dear man Daniel Jenso. If you say na Onyankopon honhom e woni mu. Amen. Na honhom konkwan no woni mu nti. Aya se ye di ne honhom konkwan sa. Ye sori tia no sa. Ye ni predo. Ye wo won na asesa. Senka ni dibire kura. Ni dwumadi kura. Emfiri nsa. Nanso eja ne honhom edibuan. Honhom konkono odibuan. Anope nyame suso konkono ondi mbua. Honkoko wan hye wo ma. Baby a wutosini. Asetena imo. Abrabo imo. Wakasemu. Sikasemu. Honhom konkono wan hye wo ma. Ewo Yesu Kristo demo. Ehe na wo mre ye ho. Honkonko ne sheni padin. Honkonko ne tumre ye ho. Na ode denhye e de abreye. Eye gya ne honhom. Honkonko ne wo Samuel so. Honkonko ne wo Daniel so no. Eboa no. E wo man a okopie mu. Nyame soso honkonko. Anope wan hye ma. Kasa honkonko anope hye ma. E wo Yesu demo. Yimi sintobia. Efri ho. Nafa wo wa mashemame. Nafa wo wa mashemame. Nafa wo wa mashemame. Ho konko anopei. Edoma ye ne wa hie wanimu yi. Obi biara oni ye ya osumi. Dia watosin wunim no. Dia wa ye mra wunim no. Wunim ni panyina adwene. Wunim ni panyina koma. Wunim okra bia. Sabi baby biara obi awo. Baby biara obi ateyenka. Sunsu mu mra ye bia. Eja ne honhom tumfiri wo mu. Honkonko nyimra ye. Emfi wo krem. No fa ne denhye nwra wo krem. Wo Yesu Kristo demo. Me yimpa ye ma no pe. Wo kra nya dei. Enche watamfo kra. E wo Jesus Christ demo. Wo honhom nya dei. Enche watamfo honhom. E wo Yesu demo. Honkonko nhya wo kra ma. Onye gya wo krem. Onye tumi wo honhom. Onye gya wo ma wo kra. Honkonko dan ho adi seja ewo mo kasa honkonko dan ho adi seja wo me krem honkonko dan ho adi seja wo me honhom honkonko ye tumi ma me kra honkonko ye chama me kra nyame honkonko ye tumi ma me honhom honkonko ye tumi ma me nipadua honkonko ye ahode ma me kra honkonko ye ahode ma me honhom honkonko ye ahode ma me nipadua ewo Jesus Christ demo ewo Jesus Christ demo naka amen. Honhom ne ya hoden na honam de enye hwe hallelujah we are for heaven oh now I just so there not for hello not for her naka amen yegusua ye bompa enje yetie eradiasem na ye de Bible no ye de atoaso sompanie heaven akwantuo ni sompanie heaven akwantuo ni sompanie heaven akwantuo ni obi etie tumpa
hwe no anchi mo fidie no ankotie another network nkebe ya halam adiazie ma fidie ni na ya pe super group TV no kache nkwala no kache won se TV no moma ne na sompa me fra bonten ba number hu se eda another network ya munyina fia ekombede mo bi enidi ubedi di zombenya nam keten mama na monwe efise mo pa fedie no anto sompa adiazie efie wo bi etie sompa Ghana obi etie sompa ewiase ni obi etu me mana mo wo Europe no obi ahwe sompa adiase me nana no ene me mo wo ito ya ka kire wo abochefo nya ka kire wo obi ahwe sompa adiase na obenya katia fa hallelujah we are for heaven no akajen say not for hell. Amen. Yako yenim. Yamesoma yede. Naka amen ba. Orichro. Nyami medi wasro ho. Wonso kaho bi. Nyami mano. Orichro. Erade medi wasro ho. Na wonso kaho bi nyame mano nie hiani se obesa chira wadwen nie hiani se obeji Kristo edi nie hiani se obebo wo breye na wafata osoro ahimemu Obema yena kwaba Yakuma beto yeyem Obema yena kwabo Yakuma beto yeyem Sompa FM Obema yena kwabo Yakuma ebeto yeyem Obeshimye afamurunkom yimu Akoyene jefi wasoro hono Yakuma beto yeyem Obema yena kwaba Yakuma beto yeyemo Obema yena kwaba Yakoma beto yeyemo Obema yena Yakoma beto yeyem Obema yena kwaba We are say amane edosun Wo how I prepare ni nyare way Oh, who just so my one away, who Yesu Christo no Christo obey my home na obey jojo yenkra de nina Christo obey my home na obey jojo Yakra de nina We are see amane no dosun Or how I prepare nyare way Oh who just on my one away Who Yesu Christo no Christo obey my home Na obe jojo yenkra de nyina Ewiase ya yewomu yi aha no kro no wo Se ewiase we mu Ewiase ya mene wo yewomu yi
Ana bonsam owo. Esoro ho oni ho biem. Efi se oya hantan no. Eja na obo no no oye no no wato na behwe fam ha. Tie ne nete. Ye ni Satan enete fam ha. Woni na tuate no oba no ode asrafo ka ne ho bai. Nya ono nko na bai. Otwe osoro. Edom ni bi edi na chi bai. Ono nto ono so o ni ministers. A odo mo ba ha. Nti ye ni akoa ne nete ha. Eti wo ma bi no ma ye hantan. Odi ni honhom no ni su no. A na eye papa oma eda na ebone no. Odi atoya. Enti asase ye yetiso yi. Ye ni Satan nete ha. Asase ye yetiso yi. Krono wasase we so. Ewudi aya na wo. Nanti chicha. Asase we so na wo. Kata asese. Asase we ya so na wo. Sase ya etiso yi. Ena nkonkonsa wo so ewa ha. Asase ya etiso yi. Ena ye ni wona omo wo nipa se. Omo guru nipa ho. Omo di nipa ho fa ye no omo nete ha. Eya asase we ya so. Ena ye be guru ho. Asase we ya so. Ena wo benyu obi ama na wo wase ewa adwuma mu. Asase we ya so. Ena ye benya wo. Ye be ka ho nsem mone a kire wo somfuo. Ni wadwane agya. Asase we ya so. Asase we ya so. Ena obi betimi aye oyi hotena. Ni wayi wafuro no ono abetena wo seat. Eya asase we ya so. Asase ya so no hwe obi mamu osu. Eya Sompa FM. Sase we yaso ne ebeka ho asembone ye bedi wawu. Sase we yaso ene ye betwa wo na nkoko. Sase we yaso eya heya. Natie. Ebinum betena sase we ya krono ayema na ntitwitwa wo so. Kontompo atoro asama wonim. Asama wontei. Asama nyo na okan ye be form ama na ye pepepepepe asase we yaso enye be gu animu ase ebi mbetena asase we yesu ye gu omanimu ase ombe fa de wo fa munimu bi ombe fa wo sum ombe fa yariem asase we yaso na yare wa eya heya ebi no ma ba asase so be fa de wo namu bi pen oma be fam sa oma be fa yariem oma be fa nantitwetwam Woma befa osum sase we yaso obi ba wa ho da sase we yaso we yawo we ya na boni woso sase we yaso ena manson e woso sase we yaso na nsisie eni nkontompo e woso eya na bi no ma befa mu sa woma betena we yaso ye ne radi Yesu Kristo a oye ye wura ye gifo obetena we yaso aduane a wudie sase yaso obi abedi biko position kuta obi abefa mu biko yawa wa famu no obi abefa bi mu ko entwanto so ye twa to so ye twa bi ato so bi obi abefa mu ko adase nenso se nipa no wamfa ne ho anko hye safo ni nyina mu otew no ye di ne ho adanse. Praise the Lord. Anope ma me no kenkan Erade asem na ye nyina so efemompai Ezekiel chapter 14. Ezekiel chapter 14 verse number 14. Ode ma me femfiri 12 no eba na Erade asem ba me nchen se onipa ba Sompa FM. se asase bi ye me bone edi fomfa asem bi na metene me nsa ewo so na mebu ne panu dua mu na me ma ekom eba so na metwa enipa ne emmoa efiri so
nasa emerima baasa yi Noah Daniel eni Hiob ewo ho a won de won tene ne ho na meje won kra Ewurade Nyankopon asem ni obo nipa miensa din Daniel Noah en obo Hiob nipa miensa ano pain ka Ewurade Nyankopon ma se nipa miensa yin emu baako enya yen wo pesa wo ye Daniel wo do ho to no ana pesa wo ye Hiob ana sa wo pesa wo ye Noah se nipa miensa yin wo mo betena asase we yi a na gay wo so wo ma anya bi wo mo betena asase ya na nanti twitwa woni ni nia wadwumam twitwa ni nanti ni sa wo wona se o asama comfort unim hore onim Bible pray dia to so ya painting in black to onam ho nyina no ye hu ni ye efri se e wode obi aka ama obi ate afa no ya kansam bone poto e de agu no ho ti de wo ye kora nya obi fe de comfort ye nya obi fe cause any brenti de otumi ya onu ntimi nyanti e ne ya eso nya onu a e ya oba de no onu no watwusu no oja se sasa we yi so Daniel ba ya no na nkonkonza fo ho but we ni bi ho ma na chenso wa Daniel munti yeta no yedi ne ho nkonkonza e de ne koma jata senke jata mi no he to da bia ne edi ho nkonkonza yemfa ne manim guase yemfa ne maka yemfa ne ma accident say ya report will be a accident or platform isu a ye di Jesus Christ moja ye twem wo sunsum frɛ wo so one wo ma and damn kwa wo mo a omo accident no so naka amen e wo Yesu Kristo di onyame hohoma na wo won so nti Sompa FM konkonsafo sorry asase we ya so Daniel be fam ye dele ho konkonsa e wo dwumadi Ewurade di ni die ne mpai bompo ye sorry tia ni nyame samka ye sorry tia hwe wade ye mpo ubenya ho konkonsafo die Ewurade de wo yi nti die Ewurade de wo yama busua die Ewurade de wo yama oman die Ewurade de wo yama asore no to benya konkonsafo e wasase we yaso nanti twitwa yi hotena yebe pamatare bia shawa woje ho anye yebe kan wa frasafo no enso na wonnim ho hwe so na wonka ho eye Ewurade de odi wo yenti praise the Lord Daniel be fam onyankrofom ye wo na se e wasase ya so nenso wan wo obi ase wanka obi ho asem bone na Hiob so wonu so nyankrofo mu ye goro no ho di ne ho fel wankasa ye bedi ho fel e wasase wi ya so esam bia wan kosuku wonte be tie bedi ho fel woni 1 2 3 woni me ABCD ye bedi ho fel ye beka wa kire sempoto den ya anya Hiob woni sikanti ye bedi ho fel Hiob oteba wanka bi Noah oka hinie no asem ba ye di no fel asase we yaso hwe onyankopon tesiro ene wo hwe nipa ma ti Ewurade di nipa miensa ho adanse e di adanse na Ewurade di fa wo ho e di na Ewurade hu wo mo ohun wo mo wo hene
Daniel, Noah, Job. Ewurade Nyankopɔn hu wɔn mo wɔ tene ne kwan so. Yɛkɔ heaven. Enya sorry asɛm. Nya me kɔ Pentecost. Me kɔ Methodist. Enya asɛm. Wo Methodist no Pentecost hia Nyankopɔn. Ɛdie mu na Ewurade ohun wom. Sankofo mi ensɛn. Ewurade hu wɔn wɔ tene ne kwan so. Wo Ewurade hu wɔn konkonsa kwan so. Ana wo hu wɔ atoro. Ehin na Ewurade hu. Atoro bi ana wɔm bi. Konkonsa bi ana wɔm bi. Na ntintwitwa. Na wɔm bi. Duabɔ. Na wɔm bi. Ehin na wo bɔfo no ohun wɔ. Edie be mu na Ewurade hu. Ewa asase so. Obia ye bebu Nyankopɔn so obebu obi atɛn sɛ de ne nnwuma teɛ. Ye kɔ heaven. Etwa sɛ me ne wo. Heaven ye kɔ bie. Na ye mfa ya no kɛkɛ. Ɛna ɛkɔ. Ɛsɛ sɛ heavy population no ye more. Onyankopɔn hin ye na ɛsɛ mu ye ma. Na hell ɛyɛ nil. We are for heaven, no, I just say, not for hell. Oh, who ni pami and saying, what tinning him. My brother and sister, a dear moon radi whom. Obe whom, what tinning him. And also be whom ewo fimu. Asase we so de eniema wa ha o. Na saafo nyina be fam. Wo ma anya bi. Eti yenso ye betumi atena se ye nya. Sompa FM. Ene wote sa sesa. Obafo no obeba. Wo se oman no ya me bone. Na me Ewurade me tene me sase me sɛ wɔn. Na sankrofo we mi ensa wo mu. Me hu wɔn mu. Wɔn mo tene ni mu. Me gye wɔn kra. Sister enya wo kra bro. Entene fam ha. Eni wo kra bro. Na nipa e wo baabi kɔ. Asɛm de nipa so. Atam wo da ho ma nipa. Wo nua na wo sɛ no akyerɛ obi no. Ewurade be bu ho atɛn. Wo fa wo hu ni da. Sikanti. Femunti ope fem. Ope so obi ehu no. To odidi obi ata odidi pani atem. Odidi ohemfo atem, odidi president atem, odidi dia wo chen no atem. Pese obi ehu no. Odi wo krabro. Ehin na wo obofo no obehu wo konkonsem obehu wo duabom obehu ewo nanti twetwam obehu ewo hene Ewurade hu nipa miense wo tene na ekwan so na wo nso se nei Ewurade ba ediemu ne wo hu Ediemu no wo hu obehu atorom. Obehu wo ahoyia. Eya ne ya. Obi kra nyame no obi nna ho bi o. Eso ofre Nyankopɔn de afre wo bi ya. Eso de onyame de obi e be na sase so. What do you say? Eso de Ewurade de me ye. Ene so de wo so de Ewurade de wo ye. De wo ye no mimi ntumi nye. Ko won famfiri soro maame. What do you say? Penifo se wo sua wo bi asa wo chia woto. Chia wo pa. Me hu sankrofo mi ansande ya because sankrofo we ni me hu wo motene ni. Ewurade mo aye. Na me ne wo. Sompa FM. Ade bi ayeye na sase so. Ayeye nim se
oh mako kan we hu asem mako ma we adwuma bono mako ma ye yi we afiri adwuma mu mako gi we di bra firi nsa mako tu we yadu mako wi obi ade mako ma we awu mako bodua ama makum obi magi obi kra firi nsa ma se obi sa makum obi ma se obi adwuma ma ye we nyina eda wani mu twen ube bu hu akonta. Praise the Lord. Adie bia ni pa na asase so bia wo mfa wo hu ni da ti so obeso san sesane ne ene ya dia wo timu a edo beko hell no sorry film enya biem baby akodi kwankwansa no ko pacha se me bua asema beka enya no kore te say da wo so twen wo be bu akonta na wo be hia nso. Praise the Lord. Revelation chapter 20. Revelation chapter 20 verse number 12. Wase na mehu ewufo nketoa ene akese se ogiagina ahenwa no anim na obuebue enwuma bi mu na obie enwuma foforo bi a eye obie enwuma foforo bi a eye enkwa nwoma eno emu na onam asam a watworo eno wo nwoma no mu eno so ebubu ewufo atan sede onwuma ete. Eti my dear brother and sisters asasi atisue enwuma wo so adiase ye ka nwoma ye wo science enwoma ye wo mathematics book adiase ene ye wo akila book ye wo there are so many books yesua adiase ye wo nwoma bebre English language, your French book, your Asante book, your Infanti book, your Arami book, what is your social and dear ben a book na who's yanibino, what is it? There are so many books, a nipa, Yamiama Nipenians and Sompa FM. At the actual. So, ena sabu suni nyina so ewo ne eka adiase na anopei ye ka book ba ko ho asem ye ka book bi ho asem na sabuku a ye ka wasam social mass book ne akiula busum no ne ade ni nyina ewo eno pe me ka book a eda me no wabrabo ho a ye friend enkwa enwuma ye wa live book na sabuku no enhira nka nyankopon se enkura president Mahama eno abetwahwe na busuafo nyina di agum se abuku no enkura me madwuma wura brother Foster enkura no senka enkwa homa ni kura Foster misinia enka hwe comfortability no betwere di first odi on fa udi jo ade ade we me ya to say you know omuko Yesu njan ayo mata no o se Yesu ahini emu fa me ba we tena woni fa we tena obengum aya se okope dibira mane ma wo ka so ya boa senka nkwanwoma no Nyankopon de my brothers Foster ko betro na yire ne ne ma di first no ofiri wa no ko na busuem no what TSC 21st clinic no what TSC Sompa ade ase
na wa ho ye for say wa so etia no obey you dey free Praise him. Nyankopon ye quality o. Enwoma no anfa ngura o. Enu akotwe obusuafo. Wakotwe ngrofo ni abegum. Na dia ofata se wo mu no, ka obeyi na free. Praise the Lord. Ka obeyi na free. We die enkwa woma no, e woni nche ho soro. Eti dia wo beye na sasi su biara. No atwero. No atwero. Atwero. Eti enne ye ya wade ye yesimu. They would down pass on sister. What do you say? Enra, comfort the one sama, Okoka, watch it up. Sompa FM. The one ya woke a caton or so no. And radiatro. As a bookunum. Who call Bisto? Ukoviano, watch it. A Juma ya Juma shawansa, who we a Juma Uda. Asa open asem nanso oboa wo hu nana wo sere but wo kokuo mu de wo ni nipa ba ko mienu sia na wo ni hobia eso de wo kafa na ho erade atwero eni eme besisi asasi so entena asasi we so ni wo kra bro edie mu na rade hu enipa miensa de ohun wo mo ewo won tene ne ade efra no pe kwenka me ne wo yenya adwensa kyera na se enra ka urade baye na nka wo fa buku no ena de ye obi mu akyere yanka ye ni bewu woni woni ate asori de ene ye di Kristosuma kata yani tie ye wo soma hodo be bre na owiase ewiase we mu osoma hodo be bre ye wo abosonsom wo wiase ye wo budaism wo wiase enkanka som e wo wiase what you say ye wo okotosom ye wo freemason som eku ahodo be bre what you say ye wo kuo sa hudu bebiri a enipa num ni nyina so nipa wo mo nyese nipa nim esuma hudu bebiri ewo wiase a enipa ewo mu a ebinum abie wo hum de wo ho akohyehyɛ sa ekuo num no mo wo sa ekuo no mo ye serious ema sa ekuo no emu adeye ye wonya me frefo som nkramosom abosonsom budaism freemason som nkanka som ene hwanhwani som de wunim no ni nyina esom no doso what you say Latter Day Saint som ni nyina ewom ena ye wo Kristo som sa eniema ho sa ekuo na bayi nyina eyeku a wo mo so esom wo mo so wo honhom a wo mo so bo mu din e worship wo mo ni no so ye honhom wo sa ade enum ebi sum na ntwie ebi die ye na ntwie ebi die ye dotie ebi die ye kanaman ebi die ye wowo na safo no a wo mo do mo ho akoma masa osom no wo mo ye serious sa spirit no won hyehyɛ de amasafo no enipa no wo mo di o mo so hyehyɛ no so pepepepe na sa som no nyina awieye eye wo wuo na wo som a life enkwa ewom eye Kristosom me say dey eye Kristosom eye Jesus Christ ono ni yen ye pillar ono ni ye foundation
Eso ye pe ye hwe osom a onye ebinim nye serious a eye Christopher. Ebinim diagro. What you sorry them? Sompa Na odi nyamesom na kata nani. Na o kanini ho asem ya. No tu tani ni anantini. No o sani ni anhira. Obi ani ho a o wa bosom dem. Osom bosom obesa ba sorry da. No agya ne bosom no ho. So oba Kristo aje se wrade atwe no na onye firi bosom ho abosom no ho eba Kristo ma onko bi mu da enso ebinom tete ebinom so ma gi Kristo adi o so ye Kristo ni so ofiri Kristo na ase na o sa akobosom so ofiri Kristo na ase na o sa okọ saint o sa ko free saint what I say ofiri nyamesom pem ofi Kristo mu no say akọ baabi foforo wo say akọ hwe osom foforo de ne ho akodon abra Kristo som no a eya nkwa a eno ne yanyina so ho do wo firi papa mo no say ade ne ti o say ade ne ho koboni mu ahomfi esom hwe osom me keka enyina osom ye unique eye Kristo som. Eti sa obeti Yesu Kristo adi. Na watena ne nase asom na kosi awie ya. Na waye ade etene a. Wo enwoma na ye nkwa nwoma no udin bekombi. O mami hu nwoma no. Na obi abiem. Mi hu ewufo nketo ane akese. Ye hu ahimfo mawu. Ministers wo mawu. A soldier for mawu, a doctor for mawu, a sika for mawu, and kwalanke to mawu. Yehui. Na a woman, ya de bayano, or be a beam, or who did be a who would be what ever ho. What I say? It was someone. A radia whom or they were bum Christo sum so would try ye. Now about Christo sumwa. Tina mu yie pa. Hwe no wanko baby. Yesu Kristo no se ono no kware Kristo no wagi na dia. Fa wakoma nyina. Fa wadwe nyina. Fa wokeda nyina. Fa honhom nyina. Fa nipadua nyina eman. Na tie ne ne. Na di na hyade ene ne mra so. Ya de etene. Mawrade hu ewo tinini mu efi na rekro Sompa FM emane hu ewo nya atwumu biem aso ye so oboa wo hu comfort anu osere wo fa telephone no oni ni gira phone so no osere enso so ni mu no enye sere wo be hom kwa no osere record comfort ka ho hwe when obi kasa telephone so be very careful. Obi pe wasem. Ono wa free baby a wo no unni hobi. So on record winnim agi nyame. Ya fra wasem mu. You very careful. Ye be sum wa fidie wakasem. Ye be sum wa fidie wo sikam. Yes ye nyan. Enipa sasa weso eni amata hohom wane wa ha hohom fi wa sasa weso ena hohom konkron so ye tra ye wa ba sasa so obebo amenu mienu anope ma yemfa ye homa Kristo wate edie be mu ena ewrade hu wo wons ensanwie mu wo hu wo ahoye mu entra sorry dem nya bayisemo eni wo krabro eni pa wo baabi ko o se wo biebie humanum ni wo biebie humanum o ma ye hunu de ya twro e wo humanum no di bebu yaten
yen de ya twera fa ho no eno na ye de bebu atan me kai se me be ware Ewurade ma ye be twero me ho asem ma ware na me wokuma se fie bi mu na fie na me wo mu no se na meme ho nyina edi mente fi se me pon adwuma ba ya na ma fa me bible kwa sore me bewura dem a eye Bible nko a se na area ho mema o masu me fidie eni fie ho mema nyina na mema wo fie ho na ma nso ema ya nso wo fie ho na wuni Ewurade to minti o ma nyame fi se na me pompai fi se na me sua nyame asem fi se me de me ho ato asem no so Ewurade nam ne honhom so di bua me be ma ba ko ba me fie me dem na me tonsuo na oba ye no abeje ne ho atena konya nso was comfort ma me no nya ba ko na me se de ba ko Sompa FM e de ba ko je so be peme ene me ada na me se abrada yi on cheke ne ho o wa yire me yesu jani na me se ada wo so be tonsuo wa mpia me bo dede ama obi ate oh sister makra sa me konkran enam se enkran ye me dem ha enkran kwai eje comfort bi dem ha me yi nsuo na ma so wan sori ankwa metietim sesia e hwa pe oye na jesu ode ne nsa ba be fa me na me se hey na me bie pona besene eno obesen ye wunim se na efidi area ho sum me se o mo so ma agboy no di me de mada ma so de me ko madwuma me ti hu yeni aba we de yeni aba we de be fia ye hu se be me bi aba ne dem obe fia ha yeni aba we de be me bi obaba ba wan de ye beje na ayi je se o de se elupre je se no master take kasa ye nye se kai ye beje ka ye beje elupre na me de o mo kire wo mu na obi frem ho se kone unim bra we ye na na oba ha no ye ne so ma no ye ka so me tra o me ewe si obi nya wa efiri ho Sompa FM no wale nyina na frem Sofo Maame area ho ni fi ho boys ni nyina etu mi din Abraham ko Bible school ni frem Sofo Maame me wale omo be tra me ye be tra o na enu hunam fam de na me ko na huhum de nso kofita bi ye so obe wale me abompa ye kwa akiri ne Ewurade nyame ma me hu se ye ho no ano me da hwa na Sofo pani aba me nchen no oba no enipa mienu ene di nachi enipa mienu di nachi no ba kukuta book ena Sofo pani no edi nipa ba ko ni wura me de na me hu se ya ma me akonwa fita ene si ho ena me hu se Sofo no oye se oyire me na me ne no ntokwa oyire me pese one me ye de eda na nshira nka nyame huhum me hu ye dende na me se no me pene na me kikam e ho ape na Sofo ni ja me wase hwe kwani enye se me no be yesa ne mo ya soma me se ye mra me so nhwe se Ewurade so betumi de wa ye biribia ma na ye yi ana ya soma ye wo nchen ya be ma ba ko afre wo bi wo fie ho ebusa ne meme ho asem e wo ne ho se comfort betene fie ha juma de be na odi mema se no do ma ba anamo be na otu na enipa no a ofre no e ka meme ho asem papa e de kire wo bofo a no kuta buku ndo o ka na watworo oje me hu information wo fie num enema hu se ye krata
ye kenkaye so comfort oba ha no on se honam famu di kan so me hwe ena di wura sunsum eno so ye be so me hwe na ni so emienu nyina Awurade ma me passe Awurade wa ma won passe nso emienu bi e beto e wo tene ne ade ye be so me hwe onyankopon so ma na bofo e be so me hwe na me hu se buku a omu bi omo twetwe me ho asem wie no mo de metena akonwa fitaa so wose wadi nkunim atwero ho asem ye de ko ya maniate efiri wona maware Awurade bi kwan e ma kofi ware me hallelujah enti ye wo buka eni ye ho e wo soro de wo ye bia ye tworo ti chase ye ya de papa jankrofo ho samka jabayi samno jaduabo no obi na no anu me nsam nko a enchira ba kokure ni nanum jaya hoya no ja wate na Awurade enya kwan ehunu wotene ni mu ema ye hu ema Awurade Nyankopon hu ewo konkonsem ewo atorom ewo nantintwitwa ema Awurade hu won kontompom ema hu wa bosom dem wo ye kristonia tena kristom tena kristosum na eye unique eye sompapa ema ye hu ewo nkwasiasemu ma ye hu wo bone kwaso ne mom Awurade hu ewo papam obia sesei na ho so sesei ena sorry dem ho asori dem ho chese ya fa Kristo som ne se agodie bi ye medi agro ye ko heaven was it we are for heaven not for hell na washase bie nwumanum na de obia aye no watworo ahye nwumanum obe se de obia enwuma etie the heaven aye ko enwuma yemfa atoro nko ho de yenhu no se ya tworo ni di wo enkwa nwumanum no wo se wo to no twene oja tadi no kase Awurade boa me na ime yenhu medin wo enkwa enwumanum medin mra nkwa enwumanum medin Awurade ma wudin Sompa FM emra enwuma eye nkwa nwuma nya toro nwuma nya nkonkonsa nwuma na ese wudi bam enye numu na wosi yehu ema yehu ewo katase hye nwumam ema yehu ewo atoro nwumam ema yehu ewo ahoyem ma yehu ewo dinsaye ose nipa din ose nipa okwa ha wese okwa ha wese okwa ha wese wase nipa nyina ma yehu wo kronum bomade fa wonsa ye adwuma nenye wa no aduane ye de adwuma hye wonsa di nokore hwe hu ye wo sika ho hwe hu ye ewo sika ho hwe hu ye wo nipa ho hu ye wo ensam a wo ka ho na ni nyina no ye tworo ahye enwoma mu na dachi ankwa ama no da wo be wuse kukuro eda no ne be kwa kofa sa ahoma na ba sese ya de obekasa de wo ya na eja no hu wote soro according to Psalm 33 ne ya kenkan no woso onyankopon te soro ona nwunu nipa nyina akoma ohwe nipa nyina wasase so nyame hwe nipa nyina e wasase so ohwe de ya wo ye adwuma de ahya wonsa asore dan ya wowom wo ye sofo a wo hwe wo ye we ya wo hwe de wo ye bia eja ne hwe
na ye tro ho nkrata ye tro ho nwoma ye tro ti wo de sa wo se won sachera na de so bekoso atena bayigurom wo bekoso atena bosomsam wo bekoso atunuro wo bekoso adi unua ho konkonsa ne ya ma obi atafre wo bekoso ya onua ho yi hotena wunti obi anu aduane babo wunti wo se unua kire oboafo bi na ye jai no he ye jai no eda wani mu twen wo bebu hu akonta ewrade be tworo eda bi no wo be yi hu ano wo se na wonam de wa tworo wo nwoma ni mu no so ebu obi aten se di nyumate ti de ya tworo no ene ne ebebusa ho asem enne program a me ya tworo anope ye be bompai se ewrade moa yen ene me bia ye hu ye wo mu a ede ye be ko hell no anope ewrade mfa nche yen na yenya adwim fofreye yensesa emfi saa ne ma bone a enura ne yatim de ye emma yenya atwrode papa bi emfa ye ho nipa miensen ombetena asase we ya so na meka no saa bone we nyina na bi wo ha so ma anya bi da ti ewrade hu o mo tene ne mu ke ewrade hu yen e wo tene ne mu yesere ewrade se onhu yen wo bone kwanso bi enka menya sema sewo enka misuba nyina besewo wa ho brasi no kware odo kroye na tenene ashewoma o wa ho brasi no kware odo kroye na tenene ashemema enka menya sema sewo Jesus enka mi suban nyina besewo wa ho brasie no kware odo kroye na tenene ashemema o wa ho brasie no kware odo kroye na tenene ashemema anopa yesre wrade said na samo de be wo ye mobbo na ade bia yede ye hukọ wure mu a ema ewrade nyankopon tesoro a ohun ye wotenene kwanso ohun ye nkontompom ohun ye ewa hoye mu ohun ye wa anibere mu to da bia na Kristofo ye mu bebrede ye ne esi adwaman kwanso adwaman de ewrade di ka ho asam dada se de obo adwaman ono na de sai ne ho wo di sai woni padua o sai wo ho se wantena se wa hotiem na so de wo de adwaman na de we ba e de adidi adwuma ho so mpa adwuma na de no na so bebu adidi a wa na wo de sai wo ho ade se bible ni bi wo ho a Kristofo ye bu ye ni guso ade se yaudie ahoyia enum na ye hu yende a ene ye heaven ko ebe ye dene neso twa se menewo ye fra sase we su a ye ko oman fofra yamfa nsensi enti anyum se ye recall my papa bi mu ye recall my papa bi mu Yeriko my papa bi mu Yeriko oh Yeriko eti o my bia ye ka ye nigu so a ye be kwa pie ho eye heaven ene ba kun so ye hell na hell abrabo ene ye se ye be bona sase we so dia ebi ni abosonsem edutuo na ntitwitwa kala bule nkontompo yentimi njiwu ndi vadwuma di ensha wonsa Jesus kakakra bi na fa nansa ase
oni ahohyeso wo sei nipa chire nipa kasa kasa wese osi ni transise no ka ne ho asem ne nua ho asem bone ne nua ne nya ne hwe aya ho ya dia nyankopon de ne ya wontumi nya bi enti ne ya ewa asofo mu ewa asof maamefo ni bi mu ewa asofo ni bi mu ewa man ni bi mu ewa nnwuma mu wura nnwuma mu ade me kan nyina dia onkoku gya man kan nyina ewom eya asase su medi asase su ahohomani dwuma anopei Ewurade hu ye mobo no mfa nche yen edie be mu na wote edie be mu na Ewurade so ba nu anka wo hu wo mu anka wutimi nkɔ heaven edie be mu a de wutimu no ebema wudi aba nkwa nwoma mu de wo mu nei ebema wudi akɔ nkwa nwoma num ana ebeyi wudi afirim eda ye beka ye ni egusuo no eda ne yebehu baabi a yeko na obeyi buku na kire yen na obehu comforta bi a owo sompa ha odi nyame asem wo ka nyame asem pagya ne nsase ya obehu no ene wa wutie wo wodam kam obehu no obehu ho obehu studio yi because oso a capture ye obehu Ewurade atworo ka se Ewurade hu me mobo fa me bone cheme de mitimu a edem beko hell de mitimu a enye tenene enipa me ensan bet fast asiso niema ye kan mu nyina umbe fam o mo bai na bosonsom asase so David no mo bai Hiob no mo bai no wa bai na gay wa asase so wa anye gay ne ntumuntumu ha no mo di nipa ho few ni nyina na wa ha so wa ni obi ho few o yesiti e ma Ewurade yesiti ye wai ya ho brase ye wai ye do wai kaka ye nim kire nyankopon som ye kaka ye nim kire bos kire nyamesom pa nanso eni ahodin bia kaka ye nim so me ko Pentecost me ko Presby me ko no odiduku esi na nim chen so no wote aso dem ho ye abayisem edi kwase asem ka Sofo Maame ho asem ka Sofo ho asem ya ka nipa ho asem ya ti nipa ne nam ho nyina no ye mu no ogira platform so ye mu no okwa radio so ye mu no okwa ha ye mu no ye hu ni ye dine ho fa ye dine ho konkonsa ka se Ewurade fa cheme ano pe bompa ye examine yourself de wutimu ni ka gire Ewurade bo Ewurade amane ka kire no se Ewurade ano pe hu me mobo enwuma ekuta wo enwuma no enkura nipa ena wapepa de watworo no watworo enkura madwuma wura ena wapepa bi afrim no odi bi abehiem no otutu bi afrim ka jo se enkura Blessed Foster ena wapepa edi ni bi edi bi afrim ena de obeye na watworo enka kina wo ye ni ya na nkode washa de bi nyon ne kura no ekura agya no Sompa FM ekura agya no otworo kase Ewurade fa cha me wate ade boni bia me wom Ewurade wo hu mi watene na ekwan so enei wo hu mi wo boni we ekwan so wo hu mi we mu no Ewurade fa cha me na gimi frim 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 waye bida Ewurade waye bido obeye enensu oh waye bido obeye enensu Ewurade waye bida na no somafo Paul ani efe no so na de no watimu so na nyekora asase we ya so ono so betena niemam no ohunahuna nipa eboa bone ebia na wo so de otimu no wo boa bone wo boa me nipa ye bone wo nya oba wo boa ma obi ebone ados sa na so no wote kanka no wo boa niema hunu wo hunahuna nipa ni sikanti ne wo ni munti no wo keka nsem bebre ba Ewurade je no
and never cheer ye chuma. So be no one, there was just saw or that's what Jimmy Pa. Now was a son of man, be your paw. Erade Jimqua, Casserade Jimmy, a free sab bonny way ya. Woohoomy woman, Erade woohoomy, mean to me for me who hinta, woohoomy what room, woohoomy one and teach you, woohoomy what bay semu, woohoomy what do to woohoomy what bosom semu, woohoomy, bosom cacra, yame cacra. Baby, I want namano. The wakwaji abesha won pass, the wakwaji abesha wadwumam, the wakwaji abesha sorry dem hono Erade hu. The wo chanti wi ansa na waba no, abegina platform so, wo ye niema wie ansa na waba no, Erade hu. Ohun se Erade hu mobo na fa cheme, na jeme, Erade hu mobo na fa cheme na jeme. Waye bi da, there was Jesus no. Ewa Damascus kwanso ni dini Jesus Christ sanope ubenu hu a onde de ohia ne agensa kira o se enses ompe di boye ni wuo tina no pe wa be maye asutire wa yi asutire se de wutimu no sorry free de wutimu ado be ko hell emfa wo ma heaven no etwa se heaven ye ma sister etwa se wo ko heaven brother etwa se wo ko heaven wo me etwa se wo ko heaven etwa se me so me ko heaven. Etwa se ye ko heaven. Eti de ma ye ntumi ko heaven no a ye namu ye timu asase we suo no enopai ye ka kire Awurade se Awurade we mu na wuhu me wom na sa niema we no entumi ma me din emma enkwa nwoma no ebema me nwoma akọ oseye nwoma se enkwa nwoma ewo ho de a ene na owuo nwoma nso so ewo ho Awurade ma me din kwa owuo nwoma na mo ma me din mra enkwa nwoma owuo nwoma de Awurade mesrewo Erade mesrawo ema me di nkomunti Erade die metimnie Erade Jesus Christ boa me said ye wo boa so e wo ne breso no boa me said ye wo boa so e wo ne breso no na Erade wo gie no wo kwan no so no Erade wo heaven akwantuo kwan ya me nam so e Erade hu me mobo na jime free sa boni we ya metim wo so bebu obi atan ye bekenkan woma no said obi enwumate Erade madwuma me ye Erade hu me mobo Erade Jimmy free boni nyumam ewo Yesu Kristo Nazareth ni edimu semi bobra pa hotel nami jai boni ye nami ye papa minim serade o bebwe kwambi mami minim serade o bebwe kwambi mami Daniel yaka ne ho asem Noah yedi ne ho adanse Hiob yedi ne ho adanse e wo teneni mu na won so de ho adanse ne yedi ewo mu de mu na Awurade hu ka se Awurade boa me se de wodi utumi ne wa ho oden Emma Daniel okodu Babylon wankotu ahoni no wankwa bisa obi ti Pentecost aso dem okwa bisa obi ti Rome aso dem okwa bisa wankwa bisa amani enti ejuma sem ayedi enti so be frɛ Awurade abanansem mu obi atwa trato no so eti wo friends wo dia san ho obodua e dia san ho eso no tinya me fie o so ye kristoni o frefra ho mani ba ne nsem Daniel wa nya sa ato ye twato no so ne mpai ba wobo ne teneni ade ye nti ne ho ye hi de Awurade de wo ye nti ama wo ho ye hi kafra na ye tenera Awurade beje wo nti gina ka se Awurade odom ne ahode a wo de ma Daniel wo de ma Hiob odom ne ahode a wo de ma Noah ma wo braso ne mu oden o braso wo struggle o braso na bone wo ho
bɔne a yɛkeka wokeka kyerɛ nyinaa wɔbrɛ so na ɛyɛ adwuma ɛnso wɔanyɛ bi saa ɔdom no fa bi dua me mu tenene adom fa bi dua me mu gyidi adom fa bi dua me mu ensi adom fa bi dua me mu enwenta so adom fa bi dua me mu ka kyerɛ Awurade saa ka kyerɛ Awurade saa hwɛ ɔkwan a Daniel Hiob fa so gyina ne yere kura ka sɛ kɛse Nyankopɔn na problem ne dɔɔso dodo ɛdeɛ ne wɔ haw nie ɛna woda so gyina wo mu diem woda so ka nokore woni so wo nokore kɛntia ma ho ayɛ hi twa toro ɛnɛ deɛ Ghana wan twa toro a wonu wan twa toro wɔ bie di atoro enti twa toro ni bi twa toro na fasan ho twa toro no wanya sika di Sompa FM twa toro no wanya wadwuma akoso wo ka so obedi no kora wonya sponsor twa toro no obi di sika bɛboa wo wo ka se ni nyina na obɛka no kora comfort wo ka se obɛka no kora wonya somfo bia wo ho bɛyɛ hi twa toro wo bɛte we nyina na yiri so domi nyame domi no me yanko domi na wu na me yanko anko wale foforo domi yanko pon na wu na me yanko anko wale foforo wo se ogina ne mudi Awurade hwehwɛ se yebegina ye twa to so ba gina wate ye kan sama won kan ba gina se Awurade adom a wode ma tetefo no bi no ye janum di yenim kan Daniel di yenim kan Noah di yenim kan Noah osempakani ye di Nyankopɔn hyehyɛ ye so ye goro ne ho de wo famu de nanso Awurade bu ne tenene ma ye wajanum bebre ho no mu onante tenene adeye mu otena tenene adeye ba wo bre so na bone ho o bre so na bosonsom ho ba wansom bosom oyo hene wo bre so ne wo ngunsa bat wo ngunsa wo bre so na bisa ho na mo konsa manfo ko bisa niema no mo ko atradifo ho na atradifo ho atradifo nye nei no mo bebo from beginning o mo wo ho na tro honhom ye adwuma ba sa honhom no bi anya kwan amewura Daniel ene Noah mu ede no ma na nya kwan bewura wo mu ka se Awurade deliver me honkoko deliver me honkoko deliver me spirit deliver me honhom ade bia da nya kwan bewura me mu na di mi di dwuma wo bone kwan so Awurade gyeme na fa wo tenene esunsum wo tenene ade ye ni bi dua me mu de odi dua Daniel mu tenene nya me sompa wodi dua ne mu tenene adeye a wodi dua Hiob mu tenene adeye a wodi dua Noah mu no Awurade boa me ye na Awurade Yesu Kristo boa me fa sa tenene adeye no fa bi ya tade hyeme tade bi abe hyeme suban bi abe wura me mu suban bi abe wura me mu subanfo hoya nantitwitwa kata sehye eye ni bre bia ede mi ye adwuma obone kwan so se de be ya menya akwan akọ hell na menya kwan kọ heaven Awurade hu me mobo na deliver me anopai Awurade jimi free hell mu jimi free hell abrabom na boa me na mentumi mo heaven abrabo wasase so se de nipa no bi betena asase so na bone kososo wafa ho ama bone wafa ho ama dwaman wafa ho ama hohwie na mo de ho ma Awurade boa me na mentumi fa makoma mawo ma mentumi fa me kra mawo ma mentumi fa me ho mawo mentumi fa ma adwene mawo ma memfa ma adwene manipa ma memfa me susuye manipa biem na mo Awurade me Nyankopɔn me yodi amesom anope butu madwene so honkoko fa madwene honkoko fa makoma honkoko fa me kra honkoko fa me nomum honkoko boa me na mentumi nya tenene adeye ma mentumi mo tenene abrabo ma mentumi nya tenene adeye ewo Yesu Kristo dim nyame suso nkonko boa me nyame suso nkonko boa me ewo Yesu Kristo Nazareth ni dim honkonko boa me na mentumi nya ade etene Awurade boa me na hunu me wotenene mu se de wo hu Noah ewo tenene mu no efiri sa bi ko Awurade se wote wo suru mu so na wo bre wani asehwe asase so na me ye nipa me ye wokra wo hu me wonsano mu wo hu me wasgaletu mu wo hu me wo wi mu wo hu me ewo wo hu me ewo kronu mu wo hu me ewo lesbian mu wo hu me ewo dwaman mu wo hu me abosonso mu
no baby awurade hu me no enye de papa ede me kɔ hell ede me nkɔ heaven ede me kɔ hell awurade yi me frim awurade yi me frim awurade yi me frim awurade yi me frim awurade yi me awurade yi me awurade yi me awurade yi me kase awurade yi me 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 na awurade fa me tena tene ni mu awurade wo yi me dia awurade fa me tena tene ni abrabom fa me tena tene ni adiyem ma me nante wo tene ni akwan so ma me nante wo tene ni akwan so ma me nya ade etene ma me nya ade etene ma me nya ade etene na me nya ade etene ewo Yesu Kristo dim kase awurade se me di ni nkwa nwoma ni mu a enam de na me wo mu nti enam de na wo hu mu obone kwan so nti se me di nya nkwa nwoma ni mu ebeto saa bri makwa sorry so many years my boy for this so many years me tua me tie so many years me bua nwisia ni nyanka kase awurade me bua nwisia ni nyanka ene akunafo se me di nkwa nwoma ni mu a awurade anope hu me mobo awurade ahonope hu me momo de me ye wasase so nyina mu a me de bua nipa emu a me de bua wadwuma nyina se me di nya kwan enkwa mu a awurade hwehwe buku no mame na awurade hu me mobo na ne wasem nti awurade wasem nti yi me di firi owuo nwumam na fa me di bra nkwa nwumam awurade hu me mobo na tworo wona wo tworo din no awurade wona wo tworo din no anope ma sechira madwe se awurade fi na ekro mentena saa kro no mentena saa awudie mentena atoro mu menya atoro nwuma biem menya na ada nwuma enkontompo ene nkrofo ho nsem ka ene nantitwitwa no awurade meggai awurade menya biem eti awurade yi me di free saa bia ho na awurade hu me won kwa nwoma no awurade tworo me di ma me hu me mabo na ma me di nwura mu bi free saa biri ko bo me na ma me di nwura mu bi ewo Yesu Kristo Nazareth ni di mu naka amen hwe enanu Yesu Kristo kan o odi Yohane hu adansi wose efri wo suboni Yohane breso ebesi ni Sompa FM woso ahini ne hu ade no ye na ni breso hwe de nzam a honkonko de ama ye kanyina so wani amre a de bi awurade be hu e wa atorom cause aye spirit bi na eden abetena wu enada wo da ni pasa wo da nkrofo sa na wo de anya wo hu se tam aje se wo bo wadwan boso we ta so se saa de me nya biem me pese me nso me din ba enkwa nwoma no na da chia nkwa ama no me menya heaven hako enye hell ho de e ho na esese ka menu mienu e ho ye nel amen kase rade boa me na bi suro kokwa ma me what you say o see asonji yi ya menye yi efraseni anasu neba ye o see asonji yi ya yenye yi efraseni anasu neba ye asonji ayenye yi efrasenia no so neba ye neboye fwa ene yenyankwaji yeyi efrasenia no so neba ye oso kwan no ebue amaye ne deyi efrasenia no so never ye asumji iya menye yi efrasenia no so never ye asumji iya menye yi efrasenia no so never ye oh neboyefo a enka ye nkene ye ni chefano Yesu nti ne bonyefo ene yenya nkwaji ene asem nti ye hu anya fi osoro kwa na bue e de ama me no mienu Yesu Kristo ni wuo no ebue kwan osoro kwa na bue hwe ne wansi no o kire ye niema ye ya ebema yakọ hell ema ye din ema nkwa nwumanu e ya brabo ho asem o ye ka Kristosum a eya brabo ti de wo boni fie adwumam akwantuo mu ho
adwuma mu asɔre dem ho no eno ane ye de kɔ heaven na ye ka ho asa ye fa na asase so ene ye de akɔ gidie ye fa na asase so wunya dru heaven gidie nya adwuma asase we esu ana Kristo Yesu mu gidie ye adwuma asase we esu ana bra papa eye adwuma ti ye de bra papa na ekɔ heaven ho de wona wodi atoro nkɔ ho kra sa na twere naka atrofo nkɔ ho kra na ntitwitwafo nkɔ ho ahoyafo nkɔ ho kra entafo yifo ni abosonsomfo mu nkɔ ho kra wati ase enti anopei osoro kwan no ewrade moaye ye bompa ye diama e Kristofo se ewrade hu ye mobo ne Kristosom yente ye Kristosom ye fra no yente ase obi te honum wubusan so bekwa heaven se media minim o age se gya ne ba minim wakwa so many years bekwa heaven na wunim yo I want so daye agya ne ni wunim komo papa no papa oni wunim komo abrabo a wutim no bekwa heaven a wubehu won konso obem se heaven ye fa ne ha ene ye de ko what yasi ya ese ohunu se wu obekɔ heaven ese ohunu se bra mi boy die mi wu a ene mi wu na me kɔ hell straight abrabo ya mi boy die anamo mi ni petu die me die me hwa me ekwan me fa so ne me yiri ti die ekwan me fa so me wale die mi wu na heaven straight de wodi ye wukunu no obekɔ heaven wunim de wodi ya wo yire no obekɔ hell wunim ye bompa ye se Kristofo ewrade hu Christianity mobo ye breiso agudie ya ma Kristosoma dane function Kristosoma nya function o enye dukubo chain ne si umma so nya ntare tenten shentare kase mu tena nya tale fita nya tale kokko what you say menkasen emoduku menkasen siesie ho ne modiness siesi ohun yie siesi akoma no adwene no ne wo body no ene wo hofama no mani nyina ense osoro abrabo osoro ade Kristofo bebrenye serious bebrena ti nyame fie diagoro ku Kristo ho ya kuru ye nyame ho ye ndi nasam so ya fa ne se oh we die Kristosom we die normal oh we die se obi ye na me ye bi hwe ye bompa ye sere wurade ye die Kristofo nyina hye wonsa se wurade ntom waye ma Kristosom ye hu ya de ye wurade fa ne nsa Kristo en fa ne nsa nka Kristofo nyina adwene ene wakoma na ye hu se heaven ewo homaye heaven is rare hell is rare we Kristo ni wo kɔ heaven na wo kɔ hell ye bompa ye dia ma Kristofo se wurade ma ye ni na ho wurade hu ye mobo na ye mfa ye sum ni ni agro se nei ene ye di Kristo so madane agudie adane function life wanya tale mu no de kɔ kyere wanya week no de kɔ kyere wanya week wanya tale mu no wanya mpabo amu no wanya kotu mu no ho ayefo me dase hwe Kristo so nya gudi o nya kinkire unique erade ndim wa Kristo for bomba se erade anope ye beja Christianity eba wanim enema bia abowra Kristo sumu na ewie Kristo for bebre na adwen kɔ oseye kwanso ama ye di Kristo sum edi agro osom papa osoma ye nkwa som ye nimonyam som eye mpagya som ti ye ne enso ye wo som ye mu osom no ene ye jeja obi wo Kristo mu pa na osa akwa bonsum fie omu osom na owo mu no say ye nkwa je som erade ano peye pagya Christianity nyina eba wanim Kristo woni ye pagya Kristo Yesu woni ye foundation Yesu Kristo woni ye pillar Yesu Kristo woni yade nyina ano pay wa sorry
wudu moja abetoy wa asori a wo behwie moja gu ye peja asori ne kyerɛw ye peja kristosom kyerɛw sɛ awurade wutumi kɛseɛ no ɛne wa hoɔdi mpɔnwura kristosom emprempre awurade bra bɛhwɛ Christianity awurade bra na bɛhwɛ Christianity awurade asori a wodi wo moja agyi si ho asori a wodi wo moja na te ho asori na ye wa yeforo asori na ye wa yeforo no awurade migya asori ne ba wanim migya kristosom ba wanim sɛ enema bɔne biara abawura akra ɛwɔ mu na ɛsesa yadwen ɛkɔ bɔne kwa so ma awurade nyankopɔ wunhu ye wɔ trini mu no anopa gyi asori no efi mreyem gyi asori no kristosom efi nipasam gyi kristosom efi kwasiasam gyi kristosom efi agudie mu honam sam afa kristosom awurade yesraw awura ma awurade bawura kristosom efi sabi ko wutumi mmowura asori mu wutumi mmowura asori mu na asori nya kese na asori no asori ma no animra ye ho so ewo Yesu Kristo di mo ma asori no ye nimra ye ho so sɛ ye ni Kristo ayefro ye na obefa yakɔ wudu moja ata asori no wudu moja na tew ye ho obefa asori no akɔ wani onyamu awurade mi peja kristosom nyina akyerɛw wutumi ahoɔdi mmɔwuram sɛ de wa ahoɔdi tumi bɔ tetefo no mu no na wotumi de nam ye ni nsi ye ne ho konkra kwankyerɛ ɛne ho konkra futuo som kodura wie ye no awurade anɔpɛi ye gya kristosom awurade boa ye ne ye ma ye ne ye kununom ye ne ye yerenom ye nyame sompa awurade bura ye awurade bɛboa ye ma ye tumi ne ahoɔdi a ye begya wiasesam ye begya ne ma bɔne a ɛde ye kɔ he no ne ye bedi wachi ewo Yesu Kristo di mu amen ye bomba ya kan chese ye nuanum bi na wa yira enti anyumbo se akra yire mu nyina mumro Yesu atene nensa Yesu atene nensa akra yire mu nyina mumro Yesu atene nensa anopa ye kachire Jesus Christ say ono wati tumi egwaso e woni tena bia konkro ho no ontene nensa wasase so na akra ye yenti obehwie ni moja gu wona ayira baby akra na yira kodie bia se bi wo budaizi sum bi wo bosonsum baby o mayira kodie biara esumu biara akra ni bia kwa wuram ne makwa wuram no ewurade Jesus Christ wanye wo mumra fie ewurade nye wom ekuo biara nyame baby de ne ho akodwom ekuo bia group boni biara onyame baby ede ne ho akodom sa ekuo no na daache no ne tena bia beye head obehu anyanya de ewo head no want to mean ko heaven anope Jesus Christ wa pamoja ni titele won sabra asasi so wunim akra nyina wunim baby a wo bia ehohomo wo woni baby a wo bia koma ne nadwen akodie ewurade wo se woni mo de na wo de ensusu enim enti sabri a ewurade anope wo de wo fidua yi mu sabri asafro ewurade ye wo wani ma woni edi nkomo yi enipa bia na wo ye wo de a wayira akodi sisem wayira akodi atoradiifo yi bi ho wayira akodi atoradiifo bi ho ewurade twe wo mo bra okonko twe wo mo bra Jesus Christ wo se won sanyetia enso wo gye anope ma won santene emra sasi so won santene emmowura eku ahodo a ewurade emfa enkwagye emre enipa ma enipa eyira enipa wo yira heaven wona afom heaven kwan wo ma fa kwan fofura eye hell kwan no so ewurade gye wo tu many basa what the J saw now no so beka heavy kuo no no ewurade obasa ne da so gye nkwa ewurade gye mrantia eyira gye ya na no ma eyira gye bi ni sesa eyira
Jehimfa Aira, Jessica for Aira, Jehia for Aira, one Aira have a quino, Erade Chenkwa, Erade Chiwam, Erade Chiwam, Erade Jomobra heaven, Erade Jomobra heaven, as you could from Kuala Aira, Erade Jomobra heaven, Erade Jiamabra heaven, Erade Jianana Numbra heaven, Erade Jiokunumbra heaven, Erade Tana one side, Jesus Christ at one side, Jesus Christ at one side, Nafaji obi biara o yawodia de o yawodia anani anaho awadi nipa bi achi afom nkwa akodi owo kwan so ewrade tere won saje safo ni nyina ba heaven tuomobra heaven krokunkru no mu jiwom ewrade je safo ni nyina ewo Jesus Christ dinimo ewrade je yenuanom a oyira ekwan bone so na dache onya heaven ebi emma no obaya onetena bia baya hell de enye nti na wo boy ye ewrade yeda wase ewo wasem ho ewrade yeda wase ewo wogie ho hallelujah ye bompai na ya kan kire ewrade se ye nyina de yani ye bible ye dane no e de akọ esirem kwan no so esirem ye nuanom afi sirem ba ene wona ofri aha no mo ekosirem ye ka kire dom nyina safo ewrade se ekwan no so no onyi abofo obofo na ho oden abofo mo ho ode a wo mu di akọ wo mu bu anipa ma wasase so omunko esirem kwan so omunko boban nyame abofo mo nya adwuma ewo esirem kwan no so accident biara obonefo hyehye accident biara 2026 ewom ewo sirem kwan so ewo techima kwan so ewo nkra kwan so ewo sunyan kwan so ewo boase kwan so ewrade Ghana ha ekwan baby aka kwan enam biara accident biara 2026 yasheshe ewo sunsum ewrade abofo munsane ewo Yesu dim monwan monkwan ka kwan ewrade abofo yesraw ewo Yesu Kristo dim se ewrade wo abofo no send wo ebra Ghana wo mu ko gina Ghana ka kwan bia so ewrade ma Ghana ka kwan bia abofo ewrade yeso ma yabofo ewrade Yakopon ma yabofo ewrade Yakopon ma yabofo a wo mu be gina Ghana ka kwan awen Accra etu kwan Accra wo tu kwan anopa wiane anajo wona enam sirem kwan so esirem kwan so ona ekosirem ni ona ofiri sirem ba ewrade obofo nko Accra enam kwan so anopa Akwantuo anajo Akwantuo ewia Akwantuo ewrade abofo enam sirem kwan so ewrade ma abofo ma ho ban wabofo ma Accra no ho ban wabofo ma honhom ban wabofo ma nipadua no ho ban enipa enam kra kwan so ewrade wabofo nsane hwe nkra kwan no ensane hwe accident asamayem enhwe mayem ehwe kwan no so mayem bosumi February mo ewrade mayabofo mo abofo mfiri so ensane mra sase so emehwe Ghana emra mebua Ghana Accra etu kwan Accra nam kwan so Accra nam sunya kwan so Accra nam boase kwan so Accra nam kunya kwan so Accra enam ewrade Accra enam kwan bia so ewrade abofo munyina gina ewo Yesu Kristo demo bompa yesa bompa yama oman no baby biara Accra enam bia ewrade abofo nso Accra nkwam ewrade ye pacho mo abofo nso Accra nkwam ewrade kasi bia sabi etuo sabi ka bia nam ewrade wabofo enlidi ka bia sempo se driver ni ye mistake bi mpa ewrade Accra wo munti huyamabo na mo abofo nsevu Accra wabofo nsevu Accra bia wabofo nsevu Accra enam kwaso a wo tu kwan akwantufo medo mu nyina ba wani manopei ewrade fa utumi kase ene obambo etu akwantufo kra so etu akwantufo honhom so etu akwantufo ni padua so wabambo nya kase wabofo ni akwantufo nim wabofo nyina gina ka bia enam bia ka bia ya tro ho fose ka bia di ko jan bo ho ewo sunsum ya tro accident ni ya hye mere ne nato so ewrade wabofo nwai wabofo nyi ko jan wabofo nyi accident emfri ka mu emfri
firi ekwan no so ema ye wo Yesu Kristo dim akra biara ewurade wo ma hwehwe accident di ama no ewurade wo abofo nsevu wo mkra se de wansam sie wo se ewurade abofo hwe ye oboye ho ban ehwo nsra ban hia ewurade wo abofo hwe akra ewurade wo tu kwan akra no pe wo tu kwan na wo twu mo betu kwan wo no nam sirem ewurade esirem ewurade ko ho sa kwan no so ewurade wo abofo ni ho frisane wabofo ni ho frisane wabofo ni ho frisane takura de kwan no kepkosu kwan no esram kwan no ewurade wabofo nya adwuma enkra kwan no wabofo nya adwuma emo akre biara wonam kwan no so wo ma yehye owu ama ho ya yehye ama ho so mbenya accident bosomi edi yanim de yadi yawura mu afi mo ewurade Jesus Christ udini nko srem kwan so Jesus Christ udini nko nkra kwan so Jesus Christ udini nko kepkos kwan so Jesus Christ enko techima kwan so Jesus Christ udini nko sunya kwan Jesus Christ ebuase kwan so Jesus Christ baby biara Ghana kwanam me body Jesus enya adwuma Jesus Christ emfa wogye emra o man Ghana akwantufuo nyina ewo Yesu Kristo Nazareth ni dimo amen. Ye bompa ye di ama musa no adraba fo ye di nyakopo di srebo monto mo buasio ewo kwan no so enye me pentam akwa aba o mu so bone fo hyehyede na esusu wani da ho na wunya nto buasie wo de wo ye nyina mu a obone fo be hyehye bat emfa wo so enyina da mi nua driver ni mi papa driver mi mama driver ni e ma ne mfa wo so ema wo bi nkwa emfiri ninsa ema ne mfa wo careless so wani ana ho so wo mtam a wo pe eso enma obi emaame obi nua emahwere ne nkwa ewo wo ho na wankasa nso wo nkwa emfiri wonsa adabafo amonam Cape Coast kwan so munya very careful mumamani na ho adabafo amonam esirem kwan so ye sunsum fidie de wo ma sunsum fidie disie ewa accident bi na so wo de ewurade nyankopon nyi wo mfrim driver ni muani na ho tobu ase na me pentam no emfa wonkosi baabia do won tobu ase no ewa setem abrabo no onu na ewurade di ni duru nya botere na tobu ase ye wadwuma na ewurade ode wo bedu ewe Yesu Kristo dimu naka amen. Ye ba be bompa ye kakra bra ye kui ye ka kire ewurade se ewurade wahu ye mobo ena wadawroma odi e ba wabiebie ne ma bebre so e de a kire yen ye de ye nkwahye wonsa ye de ye kra hye wonsa ye de ye honhom hye wonsa anopa dibu aye kra dibu aye honhom na wotwe nyina wo ne ye boafo wona wo bo atetefo no emma wotumi di nkunim kase ewurade ma mi nkugu e wa setena mu de me ye bia emma mi nkugu ewo mu ma mi nkugu ewo ma menyamesum emma mi nkugu wo sunsum ma mi nkunim kase ewurade bo ame ma mi nkunim wo ma setena mu madwuma ye mu ma brabo menyamesum bo sampaye no se ewurade Jesus Christ wona wo ye nkunim de hine wona woye nkunim de hine ebra no pe wode osoro ahini hu nsem amame wo ma setena yi mu abrabo yi mu mede me nkwahya wonsa mede me kra hya wonsa mede me honhom hya wonsa mede me adwuma sam hya wonsa mede maware sam hya wonsa mede me ma hya wonsa enkwara wotu kwam de omnyina hya wonsa ewurade wutumi kase no emmo ban maye wutumi no emmo ye ho ban emma mi ninkugu ewo sunsum kase ewurade ma mi nikugu ewa abrabo mu ma mi ninkunim efise wudom hia safrade woni nkunim de hine ma mi ninkunim ewa asetena mu ma mi ninkunim o matamfo so ma mi ninkunim abrabo mu emma mi ninkugu kase ewurade humi mobo asafrade humi mobo me nyankopon me yode amesom wo humi kra mobo humi mobo emma mi ninkugu wo sunsum emma tamfo kase wanyame emma mi ninkugu ewo misika semu emma matamfo ani nyeme ho ewurade boa me
buame Awurade bebuame e wa asase so kasa Awurade bebuame e wa asetena mu Awurade bebuame e wa mawarie mu Awurade bebuame e wa nkwala ihwe mu mame ni nkuguo e wa memanim mame ni fo e wa abraboi mu mame ni nkunim mame ni nkunim mankunim die nyame dia Kristo Yesu wadi nkunim kasa Jesus Christ wadi nkunim ti fra no breko fa nkunim dia botre fa bome nkunim dia botre fa bome nkunim dia fa botre fa bome e wo Yesu Kristo dim kasa Awurade ema emofra ni nkuguo e wa asase so enkwala emu ko school ye mai Awurade momu ni nkuguo e wa yarem momu ni nkunim abusua wo mu dam momu ni nkunim Awurade anopa ye pagya school fo nkwala nyina kyerɛw bosumi February mu ema ye ma ni nkuguo e wa asetene mu abraboy mu ye ma wo school pom ye ma wo university ye ma wo crèche ye ma wo JHS enkwala Awurade wo mu wo SS emomu ni nkuguo e wo mu ngomasuam emo wo bibiere ni nkuguo e wo yarem momu ni nkuguo e wo wom de be yatofuwo kwanshiewuo abraboy mu ekirisan ema ye mani nkuguo e wo Yesu dimo ema nkwala ni nkuguo Jesus Christ fa wunkunim dia boten fa bo sukufo nkwala edura no pa no mu kosuku a wunkunim die no ene wo monko wunkunim die franka Awurade fadi wo manim kasa Awurade fa wunkunim die franka no Awurade fadi me manim fadi sukufo nkwala anim ka wo mutimu Awurade fa wo franka edi wo manim fa wunkunim die franka edi wo manim Jehovah ninsi fa wunkunim die franka ni di wo manim fa wunkunim die franka edi wo manim fa wunkunim die franka edi nkwala anim fa wunkunim die franka edi wo machi Awurade mo him mo franka Awurade ye nyankopon enkwala ya wodea esukufo nkwala Awurade di nkunima o mate emo akwala bie nifo e wo sunsum ema ye ma nifo ma ye muwa ye makumfo e wo sunsum ma wo bi ba ma ye muwa wo bi ba kumfo e wo sunsum ye sre se wotumfo nyankopon no pa ye gina man kwala nyina se Awurade man kwala ni bim e wo sunsum na empie hunam man kwala ni bim wo yarem man kwala ni bim wo wo so man kwala ni bim accident so man kwala ni bim e wa mane so masukufo nkwala ni bim accident so emomu ni fo wa accident emomu ni fo wa yarem ema ye ma ni fo wa hokyerem e wo Jesus Christ dinimo e wo Jesus Christ dinimo Awurade ye da wase kasa Awurade ye nuanom atu kwan akotena amanone ema ye nuanom a wa Akwantuo eni fo e wo sunsum ema Ghana de hie bi eni fo wo sunsum ye mfre wo bi kra emua ni kumfo emua ne yarefo emua ni wo wuofo e wo sunsum ema ni mpie hunam e wo Yesu Kristo dimo Awurade je nkwan je Akwantuo nkwa momu kunimdie franka enkrom Jesus Christ kunimdie abotire bom momu franka magana de hie omatuko akotena euro momu franka eye kunimdie franka sunsum momu himo mo franka se agi obi franka afiri ni nsam a enna no pe wo yempa ibom Awurade fa won franka no fa kura sa afo no jimi nua no franka ma jimi me franka ma jimi na fofo franka ma Ghana fo a wo muti amanone obi bia ya gini sunsum franka enne mi body Jesus Christ di ni mutumi emfa wo franka ma enye wo franka ma enye wo franka ma Akwantuo Yesu Kristo di no enye mo franka ma mo Yesu Kristo di enye mo nkuni die franka ma enye mabra bo mo franka ma mo e wo Jesus Christ di mo ka say Jesus Christ wa ko brother Foster ne franka ma wo him na dwuma mu franka sompa franka ehimsa ka say Jesus Christ brothers Foster ema ni fo wo sunsum ema ne baby ni fo wo sunsum ema ne yiri ni fo wo sunsum Awurade Jesus Christ se ye bo Foster din e wo bone kwan so e frɛ ne kra se ye bu asem agu ne kra so wo sunsum ye bu ne kra fo wo sunsum ye bu ne honhom fo wo sunsum Jesus Christ moja entinkuni ma Foster enkasa ma Foster Jesus Christ wunkunim die no ma ento Foster kra so ma ento ne honhom so na mpie ni paduanum ma Foster ni bim wo sunsum ma ne yiri ni bim wo sunsum na me ne ma ni bim wo sunsum ma sompa ni bim wo sunsum se obi posompa media yidi e wo sunsum ya frakadam ye niema di tia sompa e media wodi ye niema etia 21st clinic se adwuma ko mienu a Foster bie ye bu adwuma fa wo sunsum se ye be gu adwuma be se adwuma no a Jesus Christ di mutumi ye break
sunsum afobuo every adwuma yi so ye break sunsum afobuo every 21st clinic so ye di Jesus Christ di mutumi wura sunsum ema foster enibim it was Jesus Christ onibim wana tamfo so oni nkunim na tamfo so adwuma enibim nkunim na tamfo so it was Jesus Christ di mo erade fa franka ekuta foster erade fa ne franka ekuta no fa sompa franka ekuta no from sompa behim ne franka 21st clinic franka ya ji edikura 21st clinic obehim ne franka sompa franka Jesus Christ fa sompa franka ekuda sompa ewe Yesu Kristo Nazareth ni demo erade Jesus Christ wakuwa foster fa ne franka ekuda fa ne franka ekuda fa ne yere franka ekuda ma ohim ne franka ma foster him franka ma ohim nkunim die franka enkunim dia botre erade fa bo wakuwa fa bo wakuwa ebra ohim ne franka ne nya bambo ewo foster class on ne honhom ne padua so na dwuma mu franka ehim sompa franka ehim emfa wiase nyina emfa Ghana wiase nyina ehu franka yes sompa franka ehim 21st Kenneth franka ehim fa Ghana ehim emfa wiase nyina erade brother force and franka ehim empie ehim fa wiase nyina ehu no wiase nyina ehu franka wasa frade wodi akuta foster ohim eyankunimdie faster oni nkuguo asetema brabo imo na dwuma ni nkuguo ewa asetema brabo ni sikasam nkuguo mam ewa Yesu Kristo dimo na yenso aye gina ede amano nso erade ma yehim ya franka bia efrato ye franka bia obi age free yensam anope Jesus Christ ye franka amaye ma yenso yehim ya franka yeda wase ye shawudi kuni na anuonyam fi se wo fata se oji ayeyi erade a wona ye franka erade a wona ye ntenene yeda wase se erade wa ma yehim yeda wase se wa ma first ehim ne franka baby a wo bia yeda wase ma sompa etiefo ne ahwefo wona oye adwuma wo munyina erade nyankopon ma yehim ye franka ewo utumi mu ewo apomdi mu ewo nkwatinti mu ewo yiedie mu ewo Jesus Christ di mu ye mpa ba ko ne se erade ni pa bi a wo fa no so ma ye nsa koya no erade nyankopon mo se ni pa ni nkugu ewo asetene mu abrabo mu e mani ni fo ewo sunsum so yare a baby obi asane yare samania bi ato na yini firim ewo Yesu di bompa ya ma wo boafo de nam no so ma wonya baabi di uti ato de nam no so ma won sakowa no de nam no so ma wo wanya baabi papa tena bompa ya ma bia na wo de ye wukunu enam wukun so enam wo yene so enam wo babi so enam odwuma pani bi so enam minister bi so bompa ya emasa afo ni nyina ewo Yesu di erade enipa bi a wafa no so peja ya setre mu abrabo mu baabi a wo bi ya no erade wo bambonya kese wo no so erade wo franka ekuta no emase nipa ni efo wo sunsum da so mo bo me buafo bi din efre no wo sunsum ebu ni amagu so mo bekunu ombese no a ewrade entamala pie ho entamara fa wutumi ka se save maboafo save have Akwantuo aboafo save have Akwantuo asomufo save maboafo save atiefo ya aboafo nyina save wo mfiri yare mu save wo mfiri yare fumbo mu save wo mfiri wo fobuom save wo mfiri wasaye fobuom sika saye fobuom ewrade Jesus ma yaboafo ndibim wo sunsum kromo franka ewo Yesu Kristo Nazareth ni edimu ye ka chi Erade se Erade ma ne bambonya kase wo asofo so Erade ma ne bambonya kase wo oman Ghana so Erade nyankopon ma ne bambonya kase wo Ghana nipa wo mu nyina ministers Erade mo ye ho ban Erade mo president ho ban omo mpanifo ho ban bo Yesu di mbo sampaye no Erade ye peja asofo nyina kyerɛw yesre wo bambo de ma onyame wo asofo awayi wo bomo nkwa ho ban bomo kra ho ban bomo yere no ma ho ban mo franka so osofo obiala Erade ya gine franka afiri nisem anane franka asitrase enano peye body Jesus Christ enya dwuma enkwa asofo so enko peja wo nkunim die franka ma omu biem ema wo him won franka Erade ya asofo afiri sunsum afobuom na woni nkunim ye president
Erade ye president Mahama erade sonimu abia one ne bedi akire one ne nkrofo nyire erade bom ho ban bom ministers ho ban emma wo parliament ho memo parliament erade bom kwa ho ban bom kra ho ban asofo edifo asempakafo erade fa wutumi kase bom ho ban erade giwom erade mo nyina mehu wo erade a wo ye nkwane asomdwie ye bomba ye de teacherfo nyina hya wonsa wutumi mo teacherfo nkwa ho ban bo doctorfo ho ban bo nurses fo ba ekuafo Ghana mrante ne mabawa yesra wo bambo e de to Ghana so erade fa wonku nimdie franka ekura omaimu akwantufo nyina omaimu adrabafo nyina omaimu teacherfo nyina erade fa wo bambo kese eto wo nyina yeda wase eyi wa ye kanfo hyiwa ne munyam se wadi nkuni mama ye yeda wase de esre wo nyina wa yama ye ye ne wo ntam de eye otie ni oyo yeda so wa ye bisade nyina ma ye enhyira nka ho aye ye nka de ye nka ye mpo animunyam ka wudin sa wa ye amana broso ewe Yesu Kristo dim anope ye de umoja eye nso ano eso ye mpa ebo nyina no ye de nkunkruja eye woja so ano ewrade ye de wansa wa ma ya dance enhyira nka ho ewe Yesu Kristo Nazareth ni dim naka amen. Mama, me son se pompa ya mami na mtimbre makoma asi. Na manya raba wa radim. Enumu na ya na erade hu wo Mpa chani. obe hu wo ebufuo ekwanso baje wodin no Mama. Naomi Mama mpa chani. erade tumfo Naomi se ene anope wo tu wani ehunu a wo hu no wotene na ekwanso se de wo hu Hiob ene Daniel ene erade wakoa no nemo wo be hu no wabufuo mu enope wo se wo chew nie fa che no na gini free sa abufuo no mu na wanya yeraba waba wanu masem nie wo na wasoma me asenka me da wase se wo gye no na wayi ne free sa abufufa no na free sa abiriko no erade obenya abotare e woni emanina mu na onso no so anya heaven kokonkru no makọ me da wase se watie ye wo Yesu dim amen. Amen. Enti mini abade e be ma wo hunu se erade agye wo ne se wo benya attack mene wa bomba ye ne wa kan wa bisade ne erade aye asem besi obonsa be ba be so wahwe
enti mama. nsɔre ne ba sɛ wotumi gyina ɛma abufuo no tutwa de na sɛ wanya saa gift no so ate ase Mate mama. nti deɛ bɛsi adwuma mu efie hɔ bi anya abotere ɛnso so ɛma abu sɛ wonya practice saa deɛ no deɛ a ɛne na kyɛ sɛ wadi nkunim ɔbɔnefoɔ bɛba bɛsɔre na asɛm no so no ɛbɛsɔre wobɛnya ho nsɔre so ate mama mpacha mate. awurade nhyira wo Enne no show before. amen 05 obi wɔ so hello bacho di dɛ ne baby akasa free So my calling the cafe free service. bacho so kasa free The cafe free service. abɛmɛ na no pay Yo, my calling really my show free and my tia, me no na bompaya. My show on Papa while I did. And we show. nyame na ayɛ amen Sompa FM. So Aida, and then I'm Adam, the TV to honor me saying, Bompaya, and the middle night. Give me so what time in Bible. Hello. aha Say another time in Bible. ɛwɔ deɛ ho Oh, but message me a penny, a one see a friend, a bomb chiame. okay This you are now, I am not coming Bible. nti akyeamefoɔ no nyinaa me nua bɛma me nana ɛnanom atra nkonnwa mu nyinaa no awurade hia mo heaven so ate aseɛ ɛhemfo no bi bɛtena asase yi so saa wɔbɔ brɛ yie anya kwan ɛkɔ heaven nti woyɛ ɔhene wɔ asase so ɛnkyerɛ sɛ ahankwa na wodi ahene o heaven so na ɔhene fie ɔsoro ahemfie sɛ wɔn nso kɔ hɔ bi anɔpɛ yi yɛsrɛ ma ahemfo nyinaa ɛwɔ ɔman ghana ne wiase nyinaa ɛne akyeamefoɔ nyinaa sɛ awurade wotumi kɛse a wodi dua wɔhene david mu ma ne bɛfa asase so na ahene nyinaa mu ɔnante tene ne kwa so no mesrɛ saa tene ne adeyɛ ɛde ma ahemfo nyinaa ɛde ma akyeamefoɔ nyinaa yɛ nana yɛde ne yɛ part of contract ɛde ma akyeamefoɔ nyinaa sɛ awurade sɔ mu mu abia adeɛ bi ahemfo yɛ a ɛbɛma ɔma kɔ hell awurade hyɛ aseɛ yi ɔmu firi mu kakra adeɛ bi a akyeamefoɔ yɛ ahemafoɔ yɛ a ɛde ɔmo bɛkɔ hell na ɔmo tumi nwura heavy kuro kunkun awurade hyɛ aseɛ yi ɔmo kakra na gye ɔmo nso kra nkwa ɛwɔ yesu kristo di mu amen awurade nhyira mo hello odin dɛ dɛn baabi akasa firi Yɛpɔtɔ me din de fowa. Kasa firi atonso. asemfo so Yɛpɔtɔ me bɔ. Nyankopɔn hyira sa ka ɔnam a ɔnam hwɛ ɔmprɛseɛ so. Ama yɛte wo ntam asei. Nyankopɔn hyira papaapa. Ama ni agye ɛna nɔpɛ. Ɛdin bɛ ne yɛnkɔ ɛdin. Krataa bɛn ɛna yɛdin wom. hwɛ Awurade ne wadom mama. Nyankopɔn hyira papaapa. Nyankopɔn nyɛ ɔkɛse. praise god Nhyira na ɔmmani agye ne bɛn. Menai, yes. Awurade nyɛ ɔkɛse paa mama. amen Nyame hyira wo. Ɔma ho kwan na Nyankopɔn afa so. Akasa akyerɛ yi bebree. amen Hyira wo. Hyira paa. Ayɛ na bɔ mpa yɛ sama yɛn. Sɛne bɛtumi atutu anam wɔ Kristo so yie. saa ɛyɛ wo nuanom bi wɔ akyire awurade nhyira wo. nti saa ɔsom yi de ho nkɔmmɔ kyɛ asemfo so nyinaa obi amfa n'afidie no nto so mpa asemfo sofoɔ ɔyɛ adeɛ paa hello medɔfo wo din dɛ dɛn baabi akasa firi Pacha Matilda. matilda ɔba pa nɔpɛ yi Pacha no pay. Na show with TV nesuma. Makuma inti makuma de ntinfantia engina bibia bibia makuma ne dikan. Nesra so bo anu na obon paya mama makuma. matilda awurade matilda se nakoma ya na ontumi mfa nyina yie ɛma wo awurade na according to Psalm 33 no waka kyerɛ sɛ wo na wonwunu nipa akoma enti anɔpɛ yi awurade akoma no sɛ yɛ boɔ sɛ yɛ nipa deɛ awurade nwunu no foforɔ ma abaawa yi sɛdeɛ ɛbɛyɛ a ne din bɛba nkwa nwoma no mu bi sɛdeɛ ɛbɛyɛ a wobɛhunu no wɔ tene ne kwan so enti matilda nie
Awurade yɛ n'akoma ne ho adwuma na wɔnwie pɛyɛ ɛwɔ w'anim ansa na waba wɔ Yesu Kristo dim. Amen. Amen. 0548931931 obia momodin sɛ ɔbɛbɛyɛ ade ɛtena ne din bɛkɔ nkwa nwoma no mu. Hello. Hello. Udin de dani baby akasa firi. Udin do se kwa akasa firi abakon akro. Ekuapem makro. Abakon akro. Ebu akwa ya. Ebu akwa fo nyame nhyiram pa anopai. Anopai de bako so ko me pese me nyame adwuma na huna mo mle enti wo pa ma me. O na wo pe ana nyame ne pe. Adwuma ne de enya wo pe o. Sompa FM. Hello. Erade na eyiu. Say ye na adwuma ana eya wo pe. Adwuma we emu ohu. Erade nyame na aka. Endi wo se wodi ne de say. O se kwa me. Erade wo se kwa me nie say ye wo dom hinas erade ena wayi na wie brem say wo de ne ka asampakafo no wo de ne ka wunyankopon ma ho na wasoma no ede nsam no akwa miaye ne wiase de ya ene erade fa wo tumi kase ewura wo se kwa me mu na busua wo dem asafo wo wom bro na ote sofia watim eniema bi ebesi ne kwan ebe challenge ne biara no erade mane ntumi ntwimfa so se dia wo de so eye na obema ne dane po na wo de ni chine ye no fa wo se kwa me ye na fa gidin fa ne so twedom a ayira ne bi ma wo ho ewo Yesu Kristo di mu. Amen. Amen. Enti adwuma no emra wo ho hye wo ho nyame omfa ne nyina mu na won tete wate yo sofo ya tere nso 0548931931 obi amaya meme number me de ma meme number ye 0242 chro 0242 154220 0242 154220 bia na opesa wo bem but hello udin de dani baby akasa free Esome antiesi mikasa free bonne antiesi anopei mikanopai na me yo kase pa amen yesa me moda America ane da me di TV na to na me sira mo pa munyima pa mo ye sompa de ya di sira mo amen amen sompa ma obi antie sompa wate recommend sompa ma obi ya programs e ni nyina ya kama heavy Akwantuo so na ye de yenso ye de abetato we are for heaven not for hell enti mo obi amomodin se obi a wo follow heavy Akwantuo momodin se ni din ebeba nkwanwum ema wudi nko owuo nwumem ti de wutimu a ede obakọ hell no ne abo ho mpaye enti bomodin se ye be sori afrim na Ewurade behu ye nipa miensa o se Daniel Noah ena Hiob Ewurade ma wonya Daniel mu baako omo anye Noah asasi so omo anye Hiob asasi so tene ne kwan so na sa nche na oyi ni maye tosumienu na dia ye nyina ne na bom akodi de ewo ye be ko heaven ye mfa ya no Pentecost aso dem enka tons mfa monyum ne ye nko hell enti ye niam ye nyina ya for bone tight ene ye nyanka ye hwe wo mu nyina ne ade ni nyina no ye heaven ade ye Ewurade ma heaven mo ye nda Ewurade ma ye nya heaven emu nko na hell de no Ewurade nhyira no mfa amen amen ene ye de osom no esi ha ye de osom no esi ha enti Yesu ama dasene ye be sa ehia ade ase ukuala ade e bechi ya wada no ne ye nyina ye de ye hia enti du ukuala didi ntem dantem wate ase dumienu na ka chi Ewurade se Ewurade me ne heavy Akwantuo ekohia ye worship me ne heavy Akwantuo kohia abompaye eti nyane me 12 obanya ne ho onu ye baba be hia na ya hye osom na ase ye worship saa na Ewurade de na asema man ne enso ye de aman ukoi Ewurade franka edi wanim franka ni wachi emo ochi dom ba bia obefa bia Ewurade franka ehim twa ho wadi nkunim you are for heaven not for hell bye bye.